Aba asɛm dɛm na ɔda. Nyimpa binom wɔatete aserɛ ɔyɛ IGP, Office of the Special Prosecutor, ɔyɛ Attorney General na CID Department dɛ ɔyɛ hɛn Honourable Minority Leader wɔ Parliament ɔyɛ Honourable Afenyo Markins, ɔyɛ Semi Gyamfi a ɔyɛ CEO dze ma ɔyɛ Gold Board no, wɔdze allegations bi abɔto gua dɛ oebisa no sika bi dɛ ɔmfa mma no na nsɛm bi a obotum ɔaka no nka oegyae ka. Ɔkyerɛ dɛ ɔyɛ allegation of extortion. Dɛm dɛm adze yi so otsia Ghana mbra ntsi wɔatɔ aserɛ ɔyɛ IGP, OSP na ɔnye CID na YOCO dɛ dɛm asɛm yi wonsuo mu na wɔnyɛ ho nhwehwɛmu na wɔnhwɛ dɛ annyɛ biara asɛm a Sammy Gyamfi aka no nokwar bi wɔ mu, na sɛ nokwar bi wɔ mu so a na ɔkyerɛ dɛ ɔwɔ dɛ wɔdze mbra no wɔdze yɛ edwuma, na ɔkyerɛ nyimpa a oebisa ɔyɛ sika no na ɔkyerɛ ɔyɛ ɔkyerɛ dɛ ɔyɛ ɔagye bribe ne dɛm ntsi ɔwɔ dɛ dɛm nyimpa kor no wotum wɔtwe n'aso. Naaso OSP ɔama yɛatse ase dɛ asɛm no woesuo mu na wɔrohwɛ na wɔhwɛ dɛ dɛm asɛm yi whether it falls within their mandate, na sɛ ɔka hɔn dwumadzi ho dze a, nna ɔno wɔbɔhwɛ na woetu ho anamɔn na ma ɔsɛ dɛ wɔyɛ biara no na woetum wɔayɛ na wɔaboa ma yeetum yɛdze yie yɛdze ato yie. Ɔnam dɛm nsɛm yi ara do ntsi no, nyimpa beberee no ara wɔka dɛ ɔyɛ minority in parliament wɔato nsa afrɛ ɔyɛ hɔn leader dɛ wɔpɛ dɛ wohyia no emergency meeting na dɛm asɛm yi otum ɔbɛkyerɛkyerɛ mu dɛ ɔyɛ nokwar anaa dɛ ɔnnyɛ nokwar. Naaso minority leader dze aba dɛ, even NPP MPs ne nyina dze aba dɛ ɔnnyɛ nokwar na ndɛ ɔwɔ dɛ ɔkyena parliament bɛsan so wɔaba na wɔaba tsena ase na ndzɛmba bi a edwuma bi a ogu hɔ no woetum wɔayɛ no ntsɛmntsɛm na obiara ehu dza ɔsɛ dɛ ɔbɛyɛ. Bi nye ministerial nominees a wɔaba wɔbɛtsena hɔ na vet no wotum wɔyɛ. Ne dɛm ntsi sɛ wɔreba ebehyia parliament dɛm no a, ɔwɔ dɛ minority leader anaa majority leader ohyia no nkorɔfo na ɔnye hɔn twetwe nkɔmbɔ na wɔdwendwen nsɛm no a ɔyɛ right honourable speaker ɔdze ebogu hɔ no na wotum wɔtwetwe ho nkɔmbɔ. Ne dɛm ntsi meeting a wɔbɛ meet no ɔnnyɛ dɛm Sammy Gyamfi n'asɛm yi ntsi na wɔama minority members no, MPs no wɔsen dɛ wɔrehyia hɔn leader na woetum wɔakyerɛkyerɛ mu na nkyerɛkyerɛmu biara nnyi hɔ. On another breath no so ɔsan so ɔaka dɛ ɔyɛ NPP presidential candidate ɔyɛ Doctor Mahmood Bawumia oetum oehyia no ma ɔnye no edzi nkɔmbɔ, ɔama no assurance dɛ ɔnankasa ɔyɛ Doctor Bawumia na ɔnye NPP party nyina wɔtaa n'ekyir wɔ dwumadzi a oridzi dze aboa minority na ɔnye Ghanaman nyina no, na obiara runntum nnka ne nsɛm mmfa nnhyɛ no bo anaadɛ ɔnnka ne nsɛm mmfa nnhyɛ n'ano, ne dɛm ntsi no wɔretaa n'ekyir na dwumadzi bi a ɔsɛ dɛ odzi bia no oetum oedzi. Dɛm nsɛm yi ɔyɛ wɔ akata a ɔyɛ Gold Board nsɛmnsɛm no ho, dɛm 22 million Ghana cedis no a ɛkaw a ɔbɛda hɔ, ebi sɛ ɔyɛ Gold Board na ɔyɛ hɔn kaw, ebi so dɛ ɔyɛ Bank of Ghana, na hɛn so yebisa dɛ dɛm kaw yi ofir hen na ɔbae? Na hɔn mpo na yɛse yeribisa dɛ ɛkaw aba a ɔwɔ dɛ oyi ano, ɔyɛ Gold Board anaa dɛ ɔyɛ Bank of Ghana? Gold Board fo aba wɔabɛkyerɛkyerɛ mu beberee, Bank of Ghana so yɛnntse hɔn nka. IMF mpo a wɔdze information no bae no, yɛnntse dɛ hɔn so wɔaba wɔabɛyɛ clarification biara. Ntsi yɛbɛtwetwe nkɔmbɔ na questions a ɔsɛ dɛ yebisa no, yebisa na hɔn a ɔwɔ dɛ wɔma hɛn ano yie no na woeyi hɛn ano fɛfɛɛfɛ dɛmara na hɛn nyina yɛaboa. Na sɛ ebɛkae so a, anaadɛ woara so w'enyiwa tua dze a, ehu dɛ naansa yi ɔyɛ light no onngyina do, ɔba a nna ɔkɔ, ɔba a bi wɔ hɔ koraa esuo mu na light akɔ off. Ɛhɛn, ebi koraa hɔ nation wide, ebi wɔ hɔ within the region pɛ, ebi wɔ hɔ ebi a borɔno kakraa bi na light no ɔkɔ. Na abadze ntsi na ɔreyɛ dɛm no, aban se wɔresiesie, wɔ fix fix new machines, ntsi ɔyɛ dɛn ara a dɛm ndzɛmba yi nyina ɔbɛba. Binom so reka dɛ ɔyɛ machines a ɔwɔ nyina wɔayɛ dɛdɛw, na ɔnnyɛ machines nkotsee, ɔyɛ sikasɛm. Aban nnyi sika a ɔdze bɔtɔ ɔyɛ gas na ɔdze apower plant no ntsi na ɔafa kwan bi do na ɔreka kyerɛ nkorɔfo dɛ ministers no dɛ Ghanafo nyina wonnya abotar ma ɔyɛ ministry no, energy ministry no na ɔnye aban nyina na ɔdze no la they will fix the power crisis. Iyi nye ndzɛmba beberee a ɔka ho a ewimbir yi sɛ Nyankopɔn yɛ n'adom a yebotum atwe ho nkɔmbɔ na yebisa Kobe a ɔno ofir aban mu reba yi, ebi a before ɔbɛba ha no sɛ energy minister ɔama no assurance dɛ light runndum bio a nna ɔkyerɛ dɛ oetum ɔakyerɛkyerɛ mu. Minyim dɛ ebia na ɔnye energy minister akasa ma ɔdze asɛm papa ɔdze rebrɛ hɛn. Nyew, Kobe Afful so abɛka hɛn nsa wɔ fie ha. Ma hɛn nyina yɛbɔboa yɛatwetwe nkɔmbɔ na dwumadzi oetum ɔakɔ do. Kae bio dɛ dwumadzi yi ɔyɛ kasa dwumadzi na ewimbir yi yɛbesi nkonnwa a yɛbɔtwetwe nkɔmbɔ dze afa nsɛm a ɔkɔ do wɔ Ghana a ɔyɛ current ogu apon do no na yɛfa na yɛtwetwe ho nkɔmbɔ na yɛkyerɛ hɛn adwen na nsɛm bi a ɔsɛ dɛ yebisa biara no yebisa. Ebusuafo ma hɔn akwaaba sɛ biribiara bɔkɔɔ. Kobi, ɔtse dɛn ɛ? Biribiara yɛ fine. Yɛda Nyankopɔn ase. Na ɛɛm ndɛ nneɛma bebree na rekɔ do wɔ ɔman Ghana. Na megye dzi dɛ ɛɛm directly affecting us no yɛ ɔyɛ energy issue yi. Light yi a ɔkɔ otum kɔ off ɔba ebi wɔ koraa esuo mu na ɛɛ light yi ɔkɔ off. Minyim sɛ beebi a ɛte ɛɛ dɛm adze yi ɔka wa because wɔse dɛ ɔyɛ nationwide. Osi adze bɛkye no ebi bisa na wɔse dɛ ɛɛ ɔyɛ nationwide nti nkyerɛkyerɛmu no dze ɔba. But ɛɛ ma mibisa ɛɛ me nua yi di ɛboɔ dɛ ɛɛ on your part no egye dzi dɛ aba problem na ɔwɔ hɔ a ɛɛ fiti nananom wɔn abere do yɛwɔ dɛm problem yi. Is it possible that yɛbɛtum so yɛ fix no once and for all anaa dɛ ɔyɛ amanyɔsɛm kɛkɛ na yɛdze yɛ when we know the actual problem? Ɔkùnrin, mada wo ase na mada wetiefo mpempempempem nyinaa nso ase wɔ eyiberebɔ yi mu. Wonya adagyere na atwan na ɔdze ama Coastal TV dɛ kasa yɛn nso yɛmbɛkasa na ɔmboa ma Ghana man ne kyekyeree ɔnye ne wonso wonso mu ɔntu kafo na ɔmfa nsunsuando papa ne nhyehyɛe a ɔbɛtum wɔaboa na Ghana man nyinaa yɛdi yie na amansan nso ebu abɔhwɛ hɛn na owusu kwan a yɛfa da yɛdi yie. Na meyɛ nnamu wie a, mpanyinfo kan wɔsɛ yɛde gya akɔ a wɔnyɛ dɛn wɔnyɛ awo kwa, nti sɛ mam kwan nsɛm akɔ wie a, nkyɛn dɛm mpanyinfo kuo bi a wɔwɔ hɔ yi nkyɛn mutu hu de ehu kakra. Oh, ɛkwan da hɔ sima kakraa bi. Sima kakra bi adi nti Owura Dr. Alhaji Mahmood Bawumia, ɔyɛ ɔmanpanyin dada n'abɛdze akyi a mprempren yi ɔyɛ NPP amanyɛkuo Dankwa Bezi Adomu Oburumankoma ɔsono ɔde pagya ɛno frankaa kitanyi a kwan biara do ma ɔmani anwene ne sin ma ɔmani esi twɛtwɛrɛ ayɛ ma ɔmani a na wayɛ kanka bi amembu yi ɔbɛba na wabɛgye. Nti doctor, mɛdze wo nkyia nso kokora mɛdze mo na mɛdze ma ɔbaa panyin ɔyɛ Nana Mbra Apia Ogua n'anafo ɛne gomtire yi ɔyɛ chairperson na Central Region ɔnkyɛn biara so na egya yɛkɛyi Central Regional chairman foforɔ koraa mo hee fɛfɛɛfɛ ɔyɛ Dr. Asiedu. Anya Asiedu. Hey. Ebe ebe. Okay, Asiedu, sorry, Asiedu yɛ NDC chairman. Dr. Esibu na Yes, Dr. Esibu na mbɛka Mr. Asiedu. Dr. Esibu wabro. Wabro wɔ race no mu paa o. But akɔfɔ sɛ ayɛ n'adom. Amanyɛsɛm no nye wiase asesena no sɛ ekyɛ wɔ mu a na yɛ adwuma no ma ɔkɔ dɛm mu a na sɛ wɔhyɛ wɔ enyim a ɔyɛ ɔyɛ fɛ. Ɔno yɛ dɛ. Mpanyinfo ka asɛm dɛ enyim a onya abakɔsɛm no onyi gyina do. Dɛm na ɔte. Asɛm asa Dr. Esibu yɛ mo tiri nkwa maa mo panyin ɔyɛ Owura Antoni Kwesi Saki ɛna ɔbaa panyin Adwoa Antwi nkaafo a waka nyinara mu no mbo na edwuma mu na kɔbi nso egya n'abɔ bi ɔyɛ fɛ. Kɔbi ɔyɛ sɛ ɔkura mu wɔsɛ mu. Kakra wɔ mu. Mahmood, ne zin Mahmood ka ho. Nyɔ. Kɔbi na ahyɛ Mahmood. Mahmood ne do. Nyɔ. Ohun no so abɛn enyim kakra kama. Ɔyɛ aba papa ho mfa so. Queen asɛm bɔbɔ asɛm mo twa adwene gyina dɛm kora no dɛ ebien bi do ɔnkyɛree na aban a wotwa mu kɔɛ Dr. Mahmood Bawumia na amanyɛkuo NPP dze bɔboa 260 or 61 districts maa drip machines dɛ nkyɛn mprempren sɛ aban no nya kwan a ɔdze onya kwan a ɔdze road na anaa car kwan ahorow no dze ma contract a nkyɛn drip no abɛyɛ nsiesie kakra nkra bi dze ayɛ dze ama. But ma otwa adwene gya do na wayɛ media etum aboa hɛn kakra ekama ayɛ dɛ Cape Coast Metro. Hɛn set of machines no yehu wɔ Ɔyɛ drip drip machines drip no. machines no yehu wɔ no kwan do. But ntsee kakra a matse anaa dza medze m'enyiwa abra dza mehu kakra anaa dza bi so atwe m'adwen egyina do nye dɛ machines beberee asesɛe asɛɛsɛe. And ebi koraa wɔse n'engine abɔ. Ebi koraa wɔse otu ne battery onnsi do. Ebi koraa ne tyres wosisi no a machine no bi onndzi bɛyɛ afe ebien mpo no machine set of machine ano biribiara afofor no ebi ne tyre apopa koraa. Ntsi ekama ayɛ dɛ bi wɔ hɔ mpo a bɛka na bi botum ekotu obi ne tyre dze aba abɛsesa and ɔyɛ dza ɔtwetwe aso. Ehu mekyerɛ yi a? Ntsi muruguan abɔdɔw na mo nua kor bi wɔ hɔ yi eh atwe MC aboa ewura no na nkyem bi wɔ hɔ a ɔdze aba osiandɛ ehwɛ adesada do kɔ no yi a Ehwɛ Aresade Estate a, nkyɛ drip machine wɔdze bɛtse gu do mpo ma wura no fa do kakrankra a, nkyɛ ɔbɔboa hɛn. Ehwɛ Aresade gate ha yi, School gate no. School gate hɔ no, hɔ no wɔdze dɔtse no gu na sɛ ma wura no fa do a, nkyɛ ihu ma mehyɛ yi a, nna drivers, taxi drivers wɔkɔ mu ayɛ dɛn ahwɛ hɛn kakra but ma mennhunii yi, ihu ma mehyɛ yi a, sɛ muhunii dze a nna ɔno eh, so. Ɛkos, yeah. Oh, okay. Okay. No, ɔsɛ ɔnam kwan mu reba nti meresɛ ne namba ma ɔna afra ae. Okay. Ɔyɛ ɔdze asokwaa adan hɔn akyenkyena kyerɛ mu dɛ wotu dɛtse no wɔakɔ akɔto Ebonyi Basemeno a ɔyɛ famu egudzi a dɛm dɛtse no, clay no a wɔakɔ akɔto no, wɔdze yɛ tiles a ɔto ɔwɔ famu ha bi. Na machines a orutu no, nkyɛ yenyim no nkyɛ dɛm trucks nkakramba no a wɔsoa dɛtse no dze kɔ no, ɔno egyae ma trucks akɛse a ɔwɔ site, ɔwɔ wɔfrɛ no dɛn, wɔdze tu galamsey yi bi nna ofi Takoradi na ɔba betsi dɛm dɛtse no yɛ dɛn, ɔdze kɔ. Ntsi kama ayɛ dɛ egyapadze bi epuei wɔ market no a woesi wɔ Ekwan Junction no mu. But aber na ɔtse eguado led by MC yi no ɔahata do nna onnyi onnyi mpanyimfo asotsir ntsi mo so muguan abɔdɔw dɛ sɛ ɔbɛyɛ yie a tu ho anamɔn because ekama ayɛ dɛ odzidzi odzidzi gya ɛkwan man nkyɛ ɔaba no dɛm yi minyim dɛ nkyɛ ɔbɛyɛ fɛ dɛ ɛkwan man na wɔdze asaase no mae no nkyɛ ɔkɔ ekohu ebusuafo mbom ekyir yi a ɔman hen ɔsabram Kosi-Arthur noara so a ɔyɛ Eguaa no wura noara so wobetsia wobetsia no n'ado mbom mekyerɛ no a na nkyɛ dza mfaso a ɔwɔ mu no Mbom ekyir yi a, nkyɛ borɔno no a wɔdze asaase no ma woenyi hɔn dze, eguaman yi ara so yɛayɛ dɛn, yenya hɛn dze. But kama ayɛ dɛ nyimpa kumabaa bi esuma hɔn ho na woetu. Eh, mebrɛ m'aso ase a, trucks dodow mpo a woetu ɔbor 200. Na truck no ommfi Cape Coast, ofi Takoradi na ɔbɔfa. Heavy loader, dɛm Heavy trucks no. Trucks akɛse no. Imagine dɛ rent kor koraa dze fi Takoradi dze ba Cape Coast ɔyɛ ahen? Mae a motwa mu a muhu dɛ wɔsew anhwea gu mu, but minyim beebi a wɔdze rokɔ. Meda ase. Ntsi metsia wo nan do. Yɛmbɔ mbɔdzen na yɛnhwɛ, annyɛ dɛm a, aban yi a wɔse aban papa aba yi, aban papa bɛba ama hɔn, nna ɔman nankasa a yɛwɔ egyapadze a ɔwɔ dɛ ɔboa hɛn no, ɔayɛ boakye bi ne dzin. Ehu me kyerɛ yi a? Ekyi, kandzea n'asɛm dze a yɛreka no dze, emi da biara meka m'asɛm, tsabaa, Okuyin, bankye nnyɛ adze na ɔkyerɛ. Anaa mobɔa? NPP amanyɛ kuw Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɔnye n'ekyir biewu Dɔkta Alhaji Mahmood Bawumia yebedzii ɔman yi do mfe anan. Yɛreba no nna yɛtsena dum som dɛ ma ndɛ yɛso yehu no yi. Anaa mobɔa? Nkyɛ nna edzi ho dase. But hɛn mfe anan no mu no, hɛn first quarter no na ɔyɛ biribi kakrankra. But yefii first quarter no mu no, aa mfe awɔtwe no nyina mu no, yɛ hand over power dze ama Owura Mahama no, egye dzi dɛ nna yɛnntse dum som. Anaa mobɔa? Nna prɛsɔprɛsɔ yi a. But 2024 no so, Ehu dɛ dumsɔ ɔbae ara kakra, ɔno mu na ɔkɔfaa dum siesie issue yi ɔdze bae. Ɛhɛn, ntsi ebɔhwɛ a bohun dɛ dɛm aber no nna kandzea sam dɛ ma energy minister n'aso ndɛ ɔrekã biribi dɛ nsiesie yɛ dɛn ɔwɔ hɔ no yɛtse ase because machines a wɔdze reyɛ edwuma nyimpa koraa mpo otum fi mber to mber no ɔyɛ papa dɛ ebɔkɔ apɔwmudzen asoɛe sɛ hwee nnyɛ wo koraa mpo a. Wɔbɔhwehwɛ ama biribi ayɛ hɔ a wofi dɛ hwee nnyɛ hɔ a, woetum ehu sɛ biribi esu anaa biribi nnyɛ dɛ, biribi nso tɔ no nsaase yi wɔ mu. But ehwɛ iyi ankasa ankasa na ɔrokɔ do no a, sɛ etse Rico ne nansa news a wɔnye Peace FM nye one of the radio stations nye binom wɔ grant yi a, nna ɛkama ayɛ dɛ ɔnnyɛ siesie no a Energy Minister ɔreda no edzi, orutwa mfonyin dze akyerɛ hɛn no, na mbom Rico nye hɔn a wɔma enyima enyinam kandzea no, wohia sika edze atotɔ machines ɔyɛ akadze a obotum ɔaboa no ayɛ dɛn ɔama hɛn enyinam kandzea na ɔno no Nna okunyin aber yi nnyɛɛ onnyi pɛ na ɔnnyɛ no fɛ na ɔnnyɛ no akɔnnɔ na n'adwen mu nsusui no ohu dɛ kandzeasɛm koraa nnyɛ hwee na mbom dɛ ma ɔbɛyɛ a NDC nyi bi noho bɔtɔ no, bi a NDC nyi bi benya ahotɔ ma ɔno oegyina mu aka dɛ aber papa aba no, ɔno nye aber no botae. Sɛ ɔnntse no dɛm dze a, nkyɛ Griko se wohia bɛyɛ 5 billion Ghana cedis for wɔ interim of 4 years. Asɛm ase a, na wɔdze ayɛ ndzɛmba ma Ghanafo hɛn ho atɔ hɛn. Dɛm sika no nsa nnka. Asɛm ase a, dɛm sika wɔn nsa nka yi. Nti wɔn nsa nka yi dze a, na sɛ yɛkɔ ɔhɔ ara na nationwide yɛkɔ feɛw. Ɔhɔ ara na some parts yɛkɔ feɛw. Ɛwɔ hɔ ara na Cape Coast yɛakɔ feɛw. Na sɛ expert na ka kyerɛ de yɛhia sika na wɔn nso wɔyɛ expert a wɔdze information dze ma minister ma ogyina do ɔdze take decision no, wɔapo expert ɔfɛn no decision anaadɛ suggestion a wɔdze ama no na wɔafa aban no ne nhyehyɛe nye ne suban dɛ yɛnka biribi nto mfa mu na Ghanafo mfa yɛ dɛn, wɔmfa nyɛ edwuma a, bankye nnyɛ a, egya na ɔyɛ dɛn, ɔkyɛ no bɔber. Ehu me kyerɛ yi a, seisei kandzea yi, sɛ Nyame yɛ adom ma osi do a, dɛ ma hɛn yɛgyaa dze si do kama no a, obiara a ɔwɔ hɔ biara no ho tɔ no. Ehu ma mekyerɛ no a, ɛmmfrɛ obi na aka kyerɛ no kandzea wɔ fie a, mfa ɛnnam ha na nka do brɛda, fa wo phone no fesi charge wɔ ha ma m'. Ebia me brɛda Kɔbe onnhyia mu wɔ Cool Town na ɔnka na edu wo store yi light wɔ mu a mfa nsi na mɔkɔ na maba. Ehu ma mekyerɛ no a, ntsi ɔyɛ papa dɛ aber yi a ɔwɔ ɔwɔ ɔtse egua do yi, ma ɔbɔtoe na ɔyɛ kandzea na ɔwɔ hɔ dadaw no, no mu sika no a ɔatwe ne nyina ma ɔdze ekogu hɔ no, yɛsɛ no ahobrɛadze mu ɔmfa mbɛhyɛ mu dɛ mbrɛ expert no aka dɛ ohia sika na wɔdze ayɛ edwuma. Emi so megye dzi dɛ ampa yɛrokɔ no nna sika wɔ hɔ. Aber no so du ba ɔnnkaa nnkyerɛ hɛn dɛ ɔyɛ wɔfrɛ no energy minister nnkaa nnkyerɛ hɛn dɛ ɔamma ammɔto sika a ɔwɔ hɔ a wobotum wɔdze ayɛ kandzea no ho edwuma, ɔnnkaa bi da anaa moboa? Sɛ dɛm dze a, nna aber no so ɔyɛ dza appropriation budget a wɔyɛ no, dza ɔsɛ a ɔwɔ dɛ ɔkɔ energy ministry, the sector no na wɔdze yɛ edwuma no, wɔmfa mma hɔn na wɔmfa nyɛ edwuma ma atsemamufo hɔn ho ntɔ. Yɛkei yɛkei, hɔn a wɔtse aber no mu no, kandzeasɛm ɔnnhaw hɔn beberee. Cause ɔke minister ɔde wɔtɔ generator ma no. Anaa mɔboa. Ke ɔmanpanyin Mahama ɔde wɔma no generator. Anaa mɔboa. Ke energy minister naba ɔde wɔtɔ generator ɔtena light mu. NPP nye Ghanafo nye nkae a yɛaka no nyinaa no atwɛn hɔn na wɔagye bɔn. Hɔn a wɔyɛ ice cream, hɔn a wɔyɛ ice kenkey, hɔn a wɔyɛ pure water, hɔn a wɔfrɛ no dɛn wɔpam adze, hɔn a wɔyɛ etsir. Hɔn a wɔyɛ hɔn nsa ano edwuma a wɔdze kandzea kakra kɔ siw do a, welders, electricians, wɔyɛ dɛm nkorɔfo yi nyina no, sika no ahoɔdzen nnyi hɔ a sɛ ɔyɛ prɛsɔ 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 a, wobotum wɔato generator. Ntsi muguan bɔdɔw a, nna meguan akɔdɔ aban papa aba brɛda, dɛ ɔnye aban papa no a ɔaba no a ɔyɛ mfrakadam no nkasa na onyi mfrakadam no mfi hɔ na ɔmma sika no nkɔ Energy Ministry na kandzea no nsi hɔ. Cause megye dzi paa dɛ NPP aman gye dzi paa dɛ hɛn sika na yɛdze yɛe ma kandzea no yɛ dɛn. Ogyina do. Ntsi hɔn so wɔdze sika no yɛ na commitment no wɔ hɔ a, kandze no ɔbɛyɛ dɛn? Obegyina do dze ama hɛn nyinara. Ebi wɔ hɔ a yɛda ase bebree. Eh, Kobe, sika no wɔ he? Wɔmfa mma eh, Dɔkta Gyinapɔ na ɔnyɛ adwuma no, na light no gyina do na yɛn nyinaa yɛn ho ntɔ yɛn. Anaa Atofo Ɔsen, eh, dɛ ma ɔhijack a Greek minister ne dze no, ɔhijack ɔyɛ energy minister so ne dze anaa? Kobe, ma yɛntse o. Odzi kan, mɛda wo ase wɔ akwanya wei. Meda Akosua TV etiefo na ahwɛfo nyinara ase so. Nkyɛ kɛse nkɔ ma yɛne able Member of Parliament ne ndwuma pa ɔsɛ w'enyi ɔsɛ mo kɛkyɛw. Pitch no wayɛ wie bi a. Doctor Kwame Nantwi Nyarko. Pitch no wayɛ wie. Bere bi mewɔ bia nkyɛ kɛse nkɔ mo. Me chair constituency chairman, chairman Thousand, ɛna constituency executives nyinaa na NDC fo a wɔwɔ Cape Coast North constituency. Ndɛ nwibere topics a ɔdɔ for discussion yi, mbrɛ na wɔama no afa nkyɛn na ɔayɛ dɛ stray bullet nkotsee na ɔpɛ dɛ ɔtotow. Ɔdze bɔ aban. Ɔdze bɔ aban. Yɛhwɛ drip machines yi a na ɔreka ho asɛm yi, mepɛ dɛ me rebut ansa na yɛakɔ enyim. Drip machines a ɔreka ho asɛm yi, drip machines yi biara na wɔdze reyɛ edwuma wɔ ɛkwan hɔ mu. Before a ɔmampanyin n'abedziekyir reba dɛ drip machines yi bi na wɔdze twa abrɛ kwan yi. Ntsi sɛ ɔka dɛ machines no na yɛayɛ ndam na yɛatɔ na yeetu battery ayɛ ndam a, it is neither here nor there. Asɛm amba pa. Etum bɔwura assembly na e make enquiries as to the state of the drip machines. Ɔyɛ adze yi nyina dɛm a ɔdze ɔresoma wo as media personnel, journalist, dɛ kɔ no kɔhwehwɛ mu na sɛ ɔman bɛkɔ ɔtum tɔ anoma anampɔtwe nte dɛm. Nyɛ ɔbɔtum. Aha, nti nta anoma no na NPP minority no wɔn mu wɔn mpo yɛ Ghanafo ebufu mɔ. Ɔno nye dɛ Ghanafo yɛn gaari no wɔn a wɔrekɔ nankasa na gaari no mpo ebi nyi hɔ. Gaari no toro kaa na yɛaba yɛayɛ gaari no yie yizi ne nkakra nkakra no so wɔdze ahwea dze bogu mu dze amɛn ɛna hwɛ minority wɔn posture na wɔn actions nyinaa na ne nyinaa kyerɛ dɛ wɔn nyinaa kyerɛ dɛ wɔn yɛ serious and wɔn gyina wɔkɛɛ no wɔn hu nye dɛ Ghana fo ankasa no bɔn a wɔdze ezi yɛn no ɛyɛ wɔn ɔnkɔ fam, nti yɛbɛsrɛ wɔn mama wɔn rush with press conferences no ɔnye allegations na nsɛmnsɛm a bebree a ɔnyɛ nokwar. Light asɛm yɛ na mbrɛ de retwam wɔka ndɛn. Honourable Minister, Honourable Abdullahi Jinapor n'enum asɛm, ɔsɛ Ghana fo nyinaa we should bear with him. Situation no, it will be resolved soon. Ne nyinaa yɛ nyim ma osi ɔyɛ Thursday, 20th August, and as we speak now no, maintenance ogu do wɔreyɛ. By September yɛwie biribiara a, power will be restored to full capacity na Ghana fo yɛn ho atɔ yɛn. Nkaa no na nka issue bi dɛm si mpa yɛn nuanom yi yɛnte hwee na wɔn awɔ yɛ kɛkɛ a wɔyi napo former yɛ energy minister otu ma yɛn dɛ yɛn ankasa yɛn create yɛn timetable na sɛ aban papa aba, aban a ɔwɔ tema obu tenamufo ɔdze enyi zezere ma yɛn biribiara nya wɔ communicate dze kyerɛ Ghana fo ma yɛhu situations a ɔwɔ fam. Ɛyɛ mpe yi na yɛsɛ yɛpɛ abaadze, yɛpɛ aba no a yɛturutu asɛm na enyamo na enyansɔ arrogance of power na wɔn awofi aba no mu yi wɔn research a wɔyɛɛ no na wɔsɛ arrogance of power, nti aba no aba wɔn a wɔdzi aba no enyim na ahobrɛase wɔn afa a ndzɛmba nkɔ yie mpo na sɛ wɔrebɔ Ghanafo anaa temamufo no wɔbɔ no nkae, yɛbɔ dawuro, yɛ issue statement ma obiara hu situation a ɔwɔ hɔ ma ohun that we appreciate what is happening and we are working around the clock to fix it. Yɛn pii na yɛsɛ yɛpɛ abaadze sɛ wɔnka hwee. Anaa yɛpɛ aba no eti mu ɔdzen. Wɔsɛ wɔn fix light no nyinaa. Aha na mi kyerɛ dɛ energy ministers no communicate aba dɛ ɔntoma September na yɛ afix, nti abotar na ɔgyere yi nya na wɔn dze ahopepe wɔn dze mpo no wɔn dze. Wɔn asɛm a wɔka no, ɔno na ɔnyɛ no kɔrɔ anaa? Because wɔsi dɛ wɔyɛ disclose amount a wɔn dze wɔnyɛ dɛm sika yi a nka ne dɛm problem ne do botwa once and for all mpo. Ebi a sɛ ɔnyɛ 100% mpo a, dɛm intermittent power cut n'adze no dum sɔ no ɔmba. Is it too much nti to ask? Ɔnyɛ sikasɛm nkotee. You see, yɛtena ha de yi yɛbɛfa biribi te dɛ sɛ yɛtena ha yi na sɛ meyɛre na sɛ ebi a yɛreba meyɛre wosi wɔbɛtwitwa no, wɔbɛyɛ ma operation, na operation yi wie kuru no obɛhia bɛyɛ 3 days ma ɔdze heal a sika yɛ ready mpo a, 3 days no nso yɛ kuru no ɔn heal. Nti dɛm energy minister yɛka no sikasɛm, anything which has to do with money dze, aban no show commitment in so many areas. Yɛhwɛ DDP na adze ɛka owu gye ɛtoɔ yɛ service, nti energy yɛn nyinaa yɛn bɛ yɛ light for yɛn daadaa dwumadzi. Wɔn a wɔyɛ tiri, wɔn a wɔtɔn ice cream, wɔn a wɔpam adze, obi biara yɛn nyɛ yɛn dɛ Ghana de light no dze ohia yɛn for yɛn adwumadzi yɛ dzi. Nti government no commitment towards light sam na adze dze no ɔnyɛ adze dzi agorɔ. Yɛhwɛ dɛ Fourth Republic de a NDC nye amanyɔkuo ɔba aban mu a otum ɔdze yɛn light capacity no o push no dze kɔ enyim from the late this and His Excellency Flight Lieutenant Jerry John Rawlings n'aber do bɛpem yɛn Mahama ne first and second coming nyinaa ihɛn nɛ ɔba light sam na yɛtumi add more capacity. Yɛn Akufo Addo ne 8 years, first 4 years bobo ɔrebɔkɔ ewie yi na otum ɔdze kakra dze ka national grid ho. But yɛhwɛ NDC, yɛn John Dramani Mahama ne first tenure mpo no ma ɔyɛ mpo na otwa ɔmanpanyin Kufuor ne zim ne first 4 years mpo onye half zi mpo no. Yɛwura Atta Mills ne kakra a ɔbɔtoa do mpo no, Karpower na adze a ɔdze bae nyina ndɛ mpo woemove wɔdze kɔ hɔn stronghold wɔ Kumasi yi, woenntum annyɛ hwee ammfa amma hɔn. Ntsi ɔba no commitment wɔ energy sector no a, NDC we are far far ahead and better than NPP. Na opposition no ankasa no, wɔnnhwɛ wɔnnyɛ wɔn organise hɔn fie nnyɛ hɔn ndzɛmba yie no ntsi, biribiara na woegyina do na wɔpɛ dɛ wɔdze yɛ dede ma yɛtse hɔn nka, na ɔnnyɛ ma ohia nyi. They should be better and responsible opposition they shouldn't jump on just any hearsay bia any rhetorics bia na wɔnfa nyɛ dede nti yɛbɛsrɛ wɔn yɛhwɛ gold board ne nsɛnsɛm yi a. Daabi. Nti sɛ waka dɛm na ɔkyerɛ dɛ ɔma allegation na ɔrɔ prove nti awoma yɛn wiɛ energy issue no na yɛn quickly na kyerɛ dɛ yɛaba. On the side of energy issue no, yɛn wura Abdullahi Jinapɔ wɔahyɛ yɛn bɔ dɛ ɔntum September yɛbɔhu nsakrae wɔ yɛn lighting system no mu nti abotar na ɔgye dɛ yɛnya. Okay. September is not far away. Ntsi hɛn nuanom opposition fi afofor no nyimfa. Hɔn a wonyim kwan kɔ ɔman no abo. Wɔayɛ hɔn nkorɔfo bɔn na wonyim dɛ ɔman no ɔbɔ wɔ tsir bi. Na hɛn Wura John Dramani Mahama ne legacy take away ɔse ɔpɛ dɛ ɔ reset Ghana. Ntsi in resetting Ghana no ɔnnyɛ ahopeper, ɔnnyɛ biribiara na yɛ issue sika. Ntsi yɛhwɛ amambu yi a scandals na adze no. Ɔwɔ ma osi ma ɔtse nhu mpo na atse mpo because ahwɛ yie ahaa yɛpɛ dɛ yɛma ɔman no fa ne tam mpo fra ntsi ɔnnyɛ dɛ yɛbɔ rush yɛbɛyɛ ndzɛmba basabasa yebowie na na yɛ minority ɔwɔ yi dede yɛannkɔ yɛ yewie yewie yɛbɛ investigate minority leader for missing containers na adze no anka ano mpo dze nka by now mpo nka nka Dedaadaw na oh na sɛ wɔretwe owura n'aba adze. no owura no reyɛ edwuma owura no ɔreyɛ edwuma no so no Ghanafo nyina no Ɛna NDC yɛn bɔhyɛ kor, Owura no ɔno nye adze a ɔda Ghanafo beberee naa hɔn akoma do, wɔpɛ dɛ ɔyɛ edwuma. Na hɛn Wura no ɔreyɛ ne wia ɔakɔyɛ tse dɛ ɔnam dɛ ɔretaataa hɛn ntsi na yɛpɛ dɛ hɛn so yɛka n'ano tum. Na hɛn yɛnnka n'ano nntum, no Owura issue no ɔyɛ still pending. Ntsi mɛserɛ wo etsiefo na Ghanafo nyinaa dɛ, mber pa mu no sɛ Yoko na ɔnye OSP wɔstartee dɛ wɔretaataa no, Wɔ resume na wɔretaataa no concerning missing containers na adze no a, mma mma wɔn mma nnkɔ nnkɔyɛ tse dɛ Ɔyɛ political witch hunting. Ɔyɛ political witch hunting bi. Okay. Yo, meda ase. Ɔyɛ Kɔbeafo Mahmood na yɛtse ne nka no. Na eh, ma me nyɛ dɛm quick announcement yi na yɛntoa yɛntoa do. Eh, okay, eyi yɛ eh, a post on eh, Facebook. Ɔse eh it's from engineer ehm Shama ok Shama Shama Aba ɔse party that abandons its eh defenders on radio will will struggle to find defenders tomorrow over to over to NDC appointees ah ok mm na eyi eh Joseph Kwesi Sam ok ɔse ɔse. You didn't talk about the Ekon clay issue please can you ask ah okay na ɔse ɔkyerɛ ɔpɛ akyerɛ dɛ membisa Kobe eh, Ekon clay issue na wɔka asɛm no ebi a ɛwɔ information bi wɔ ho a eyɛ Joseph eh, Kwesi Sam na ɔrebisa. Ekon clay asɛm no deɛ menyim dɛ menya ne ntie dɛ EPA mpo nyɛ woridzi ho dwuma for hɔn a wonnyi permit. Okay. Nna as it stands now no so no, what I know nye dɛ operations no nyinaa wɔa halt. Yeah, the last time a meyɛ checks no na minyim dɛ operations no wɔa halt. Aha, na MCA nye no tse But Guaprom Saturday ha dei. motwa mu wɔ mokɔ Aggrey no muhun dɛ erm grader no bulldozer no ɔrotwe ɔroboaboa ano still. Wɔaboaboa Sɛ no bebree. Edwuma no dze dze ɔrokɔ do, but as to dɛ yɛrotwe yɛdze rokɔ dɛ ma hɔn a wɔ allege no, nyew, na sɛ ehu dɛ in this regard mɛka dɛ opposition wɔ mɔbɔ hɔn aba do, ntsi ɔyɛ adze wɔ probe into it, but as it stands now minyim dɛ anhwea no ntwe a wɔrotwe kɔ Takoradi na adze dze wɔahalt. Aha nti wo wo it nyimpa ɔhwɛ hɛn na ɔmonitor wɔ Facebook ɔdze comment bɛyɛ no ne nyia no tu ano nye dɛ ahwɛ no wɔtwe kɔtakora de wɔahot EPA mɔbɔ prof n'aba do even other places a wɔretwe ahwɛ na ade nyina. Ɛkɛse a ɔkyɛ ɔno ɔrehwɛ yɛn live nti no, he is following the discussion. Ɔsɛ, "How can you lie like this?" Ɔkyerɛ dɛ asɛm a ɛreka no, Oh, Sam ɔnngye nndzi dɛ brother, mpɔkyɛw. nokwasɛm na Ah, ɛreka. Opposition ɛwɔ ha dɛ. Wɔsɛ opposition wɔ ha de, ɛyi oyɛ dɛ wagye atum dɛ ahwɛ ɔrekɔ Takoradi. Ebia na biribiara nyi hɔ a in the meantime wɔdze bɛyɛ wɔ ha, nti wɔdze kɔ hɔ a, at least obotum dze sika kakra ɔka abrɛ. Borɔfo ɔse mprempren yi anaa de seesei yɛkɛsɛ yi, ahwɛ no a yɛsɛ wɔdze kɔ Takoradi no wahalt anaa moboa, kyerɛ dɛ woegyae dɛ wɔdze rokɔ anaa wɔdze tabo ato dɛ ma amamfo ɔkɔ anaa moboa? Okay, na kyerɛ dɛ ne wɔdze kɔ nti wɔdze bi edzi kan kɔ, nti wɔdze edzi kan kɔ no na wɔn nkontabu no ɔno ɔdɔ ɔba adzasa. And in the first place no, Environmental Protection Agency, EPA boss a wofi Central Region, wɔnye Guama no ndzi ne yie, wɔanyɛ kɔ no ma no ndzi ne yie, wɔanyɛ Ghanafo ndzi ne yie osiane dɛ Ebia wɔn a wɔsɛw no mpo wɔyɛ illegal eyi na wɔsɛw, nti woehu yi dze na ɔkyerɛ dɛ ɔno na ɔreka dɛ That's why meka kyerɛ dɛ wɔanyɛ ne dze yɛ wɔastop no nyinaa. Ɔsɛ dɛ Ghana man na Cape Coast man nyinaa ayɛ disappointed in her because even ɛdɛ ne kora sɛ wɔbɛsi dɛ ne a ɛkɔ assembly a yɛwɔ board a wɔma permit, ɔ approve permit ma MCE ɔpɛn ne ne fa na signature wɔ do, fire wɔ do, eyi wɔ do, ɛɛ ɛɛ building inspector, EPA nso wɔ do, town country plan. Nti it's like ɔyɛ comprehensive board a wɔyɛ, nti any project biara a ɔreba do biara no nso, relevant stakeholders ni nyinaa nso ɔde ho di nkan wɔn advice wohu na ɔrekɔ ansana project no ayɛ dɛn wahyɛ ase. Eyi sɛ dɛm abiri na sɛ Environmental Protection Agency, EPA boss, ɔrebɛte dɛ dɛm yi no kɔ do, wɔawie hɛn awie, wɔasisi hɛn awie, wɔde kɔ awie mpɔkyɛ wɔde mɔnka atema ase a, nti yɛmfa tabo ntoro dɛ yɛyɛ biribi a yɛ disappoint wɔ ne mu a yɛyɛ yɛdi sɛ atema ase a. Two, sɛ MCE nso onyim dɛm asɛm yi anaasɛ onyim nso na wahyɛ da eburu enyi egu do dɛ sɛbi goalkeeper waka gye bribe na wabɔ ne shot no, ɔredivert, ɔreto no, ɔrekɛkye bɔɔl wɔ ha no na ɔde nsa akyerɛ dɛ bɔhyɛ ha a, ɔno nso as a baby young person a ɔgovern Cape Coast Metro no nso, ayɛ Cape Coast ndzi ne yie. Bɔtɔ mɛ mɛ kɛ tɛmɛ asa no nso ayɛ Cape Coast ndzi yie because ɔnyɛ adi bi kɛkɛ na yɛlɛ ka, anyɛ asɛm bi kɛkɛ na ebi yɛ bɔɔl ka fimbiri tombiri ɛkwan project ɔrekɔ do no, sɛ mɛ sɛ mɛ mɛ nka no dodoɔ a ekama ayɛ dɛ biribi hyehyɛhyɛ beebi a, apart from even clay nankasa no mpo, wɔakɔpɛ biribi soronko do so a wɔdze esie na yɛnyim. Maame kɛ sɛm asa nti mo nhia dɛ maame kɛ kɛse yi dɛ asɛm mpanyinfo ti ma waka no, I think that that is the right way action na we take. Ebia na wɔn nyim, but sɛ as wehu no na ɔkyerɛ wa halt any further carriage bia na ebia ogudu wɔyɛ investigation na wehu dɛ ahwɛ no hwana na ɔsesawe, hwana na ɔma hwana kwan ma ɔsawe na wɔsɛ kwan hin. I believe that maybe they are doing those investigations, but just that ɔyɛ mɛ yi gyerɛ wɔ admit dɛ ahwɛ no ɔkɔ, nti wɔde ne edzi dɛ meyɛ kan na ɔyɛ ndi ehuduhu ada asɛm. Aban papa. Ahwɛ asɛm yɛ reken ebutum e provide evidence to buttress the case there was okɔ Takoradi because ahwɛ wɔretu wɔdze bi reyɛ filling ebi hia dwa. Na enyim soso dɛ normally no, sɛ wɔretu ahwɛ ɔte dɛm a sɔsɔ na ase mpo no, wɔtum ama nkɔfo mpo wɔbɛtum wɔbɛsell no free, but I think the contention here is because of clay na. Medase. Ɔwɔ mu na. And clay no so ɔyɛ just clay, so ɔyɛ just ahwɛ, ɔyɛ clay a specifically what was it, tiles. Wɔsi. Yes. Wɔn na wɔsi. Hɔn na ɔse. Mpɔkyɛw mebo mpɔkyɛw mɛnfa mɛnfa mɛnfa. Ɔsen dɛ ɔgye tum dɛ wɔsaw ahwea no wɔdze kɔ but wɔannka specifically dɛ wɔdze kɔ Takoradi. Yes, emi nka na ɔdze wɔakyere bi ɔdze kɔ mɔka asɛm asa. Na mpɔkyɛw mebo ahwea no worutu ahwea no a ahwea no sɛ wotu a kwan na wɔdze bɔkɔ feeling na wɔn mu hia dze wɔdze ayɛ feeling wɔ hɔn efie. Ɔnkyɛr biara last 8 years or so ɛde na bɛkɛn na wɔretsim. And contractor na ɔretsim no, panyin bi a ɔwɔ ɔman ɔwɔ Ɛdinaman no mu bɛyi etie mpanyinfo wɔ n'ado dɛ ahwɛ no a wɔreti no, gold wɔ mu. Sɛ ɔyɛ nokorɛ o, sɛ ɔyɛ nokorɛ o. Ɛdina enyim dɛ gold wɔ hɔ. Meda ase. Enyim dɛ gold wɔ hɔ. Nti mpo nkurɔfo bi kɔ start dɛ wɔ wɔtu galamsey wɔ hɔ ma wɔ stop mu. Meda ase. Bɛsi ndɛ. Meda ase. Obiara. Nti ntɛmpem ara na sɛ ɛtwe adwene dze gyina do a, wɔhyɛ ase wɔ wɔfrɛ no first truck si crane dze kɔɛ no, na yɛhyɛ ase yɛtwe mpanyinfo adwene dze gyina do. Ɛna mɛ kan san ka kyerɛ wo dɛ me nhwehwɛmu kyerɛ me dɛ more than 200 trucks a ɔmfi Cape Coast ha, ofi Takoradi, wabɔfra dze ayɛ dɛ ɔdze kɔ asɛm ase a. Nti oye dɛ we put a stop to it. That's one oye, but ɛdze ka ho dɛ ahwea no ɔde wɔdze kɛyɛ filling a, ahwea a wotia kɔ ɛne ya na ɔdze yɛ filling. Ebi sɛ contractors yi building fɛ no expert na correct. Nti ɔwɔ ahwea bi a dɛte bi a n'adwuma ɔyɛ dɛm wɔdze yɛ. Nti yɛka kyerɛ Environmental Protection Agency, EPA boss, maame me ne din mpo fɛfɛm kakra, ɔnam Flakadam market so ama me nkɛn. Nana Ama Brown Kuche. Ah, okay, national a ofi region mu. Ah, okay. Dɛ ɔm nhyɛ MCE nye engineers of assembly in assembly hɔ na wɔmfa nkyerɛkyerɛ mu ma pɔmfa yɛ dɛn mfa mbrɛ hɛn. Asɛm asa. But ɔka asɛm bi so ɔka asɛm bi so ka ho dɛ ɔka asɛm bi ka ho dɛ ɛyi yɛn yɛ bɛyɛ no yɛrekɔ no yɛn yɛngya ɔmane papa biara, gare kakra no koraa mpo no a yɛgya kakra wɔ hɔ ana gare no mpo yɛngya bi wabɛyɛ ama yɛ gare kakra sɛ ahwɛ de egu. Meda ase. Yɛ gare a yɛgya yɛde ma kaar, yɛgya yɛde ma ɔfa no gare kaar kwan no, ɔno yɛ drip na yɛde bɛyɛ no dɛ ɔmbɛboaboa drivers na potopoto nketenkete na ɔyɛ dɛ ɔmboa hɛn. Ɔno no mu machines 3 anaadɛ anan sɛ mu machines a wɔdze bɛyɛ no ɛna water tank na yɛ dɛn. Yɛnkɔ yɛn enyim, quick one. Okay, nti mu wie no, water tank koro ka ho, wasɛe mu kɛse, ɔyɛ white colour, wasɛe. Tipper trucks akɛse nkoko 3 no nso wasɛe efi drip set machines na ɔyɛ dɛm wɔdze bɛ no mu. Na question nye dɛ, mfe 2 ntam na machines afoforɔ a yɛnye Legna Construction ayɛ edwuma wɔ Pedu ha a yɛnye ɔto machine foforɔ a ebi ɔdze 10 years bi, 20 years ansa na wakɔ repairs, depending how wɔayɛ wɔ services, na sɛ within 2 years na wɔdze machines ahyɛ assembly nsa na sɛ ne mu 3 na anan sɛ wɔyi nsu ne dɛn. Ebi na ɔyɛ papa. Ɔnyɛ papa, nti wɔn bɛka nkyɛn as a handing over note mu dɛ machines a wɔde bɛyi 3 wɔn ɔnyɛ asoma asa eyi a wɔn mu ɔyɛ no ɔnyɛ so efi mi tum bɛrɛ ebi a wɔdze kɔnkɔ yare akɔ yɛ aka sesa anaa ebi kɔ aka sɛ dɛm paati mu ayɛ dɛ wɔdzi mu ama yi sɛ nkyerɛmu amba na sɛ ɛgya adze ne nyinaa mu maa na sɛ ɛkyerɛ oyi wɔ asotiri dɛ dɛm adze a ayɛ ewu mekyerɛ a ewie hɛn a nkyɛn bɔkɔ odi kan. Mɛda ase. Yate. Okay. Nti mu nua, yɛbɛyɛ ne yie ase, yɛbɔbɔ wɔn ɔma no wɔsiesie ɛyɛ adze yɛde biara yɛn mpaebɔ yi dɛ Ghana mu no bɛdze kɔ sɛn dɛ Ghana no bɛyɛ Ghana no okui igya JB Dankwa Akwagye, Ghana fo mpanyinfo a wɔde sika kɛfa Kwame Nkrumah bɛyɛ ma Ghana bɛdzi bɛyɛ Ghana nna NDC bi ano papa nka ho, JJ Rawlings na ɔnka ho, obi anka ho, but nnɛ yɛnoa ma ɔbɛn yi no wɔn na wɔka kyerɛ yɛn dɛ yɛnyɛ sɛ ɔgaale gu yɛde ahwɛ bɛgu ɔgaale mɛrɛ kɔ bi. Okay, 0508206846, 0508206846 ɔnye number a ɔyɛ kakra a ebotumi atwerɛ ato, ɔyɛ kakra a ebotumi ebu ekɔ n'atoɔ na afrɛ 0242638645. Ɔno yɛ text line a ebotumi dze wo message aba, 0242638645. Ebotumi dze message aba na yɛakenkan. Wɔn nso a wɔ follow yɛn wɔ Facebook nyinaa nso so, yɛde wɔn ase bebree. Na sɛ yɛ aberanteɛba anaa yɛ aketeesia na sɛ ɛpɛ nsɛntwerɛ adwuma ayɛ a, na ɔno bɔ mmɔdena ne tie ɔsan dɛ Kusa TV multimedia production wɔdze asɛm papa bi aba. Wɔsi yɛn nka nkyɛn wɔ dɛ within 6 weeks, wɔdze 6 weeks wɔdze si hɔ, wɔayɛ intensive radio and TV training program wɔdze ama ɔyɛ mbɛɛbun a wɔpɛ dɛ wɔsua nsɛntwerɛ adwuma no. Wɔdze it is designed to empower. the younger generation, to equip you with practical media skills for today's competitive industry. Programs ni programs a wɔbɛkyerɛ ebi nye news gathering, news reporting, radio and TV presentation, camera handling, video and audio editing, news writing, voice training and diction, interview techniques, digital journalism, media ethics na media law. Bebree ka ho a ɛba a wobɛtum ama ɔdɛm tete yi ma ɛtum anya nyimdzi na waso abɛyɛ nsɛntwerɛ adwuma, abɛyɛ journalist, abɛyɛ presenter. Na ma ɔyɛ dɛ wɔ ho mpan dɛ ogu ahoma no ɛɛ ɛɛ TV n'enyim, nti mmerɛkasa nyinaa na details no wɔ TV n'enyim, bɛtum ahwɛ na relevant information bi a ohia ma obiara no na apik. Ma ɔyɛ dɛ wɔ mu mpo dɛ after 6 weeks of intensive training no, Kosa TV yɛwɔ partner media houses a yɛbɛkyɛn wɔn egu hɔ sɛ ɛpɛ Kumase, Accra, Mankasim, beebi a ɛpɛ dɛ yɛwɔ internship biara no, Kosa TV ha nso so na ɛpɛ dɛ yɛ a ɛzibi bɔ bɛba ha na wayɛ wɔn internship. Na beebi a bɛkɔ aka yɛwɔ, sɛ ɔyɛ radio, sɛ ɔyɛ TV, sɛ ɔyɛ newspaper, sɛ wɔn dwuma so enyi a ɛbɛwie no na wɔretain no, wama wɔ appointment ma ahyɛ ase ɛ practice wo nsɛntwerɛ adwuma no. Nti bɔ mmɔden na mɛ mɛ mɛntena hɔ ɛba so a mɛmfa nyɛ akɔdwe, osiane dɛ nkurɔfo bɔhwɛw na wɔhwɛ dɛ mmɔden bɔ no wɔ soro a na ɔkyɛ dɛ wafa wɔ adwuma ma ɛtum abɛyɛ journalist. Na sɛ ɛwɔ akyiri so a, bɔ mmɔden na bra, ɔsan ɛbɛma obi ma ɛdze wotiri ato na esua wɔ adwuma. Ɔnyɛ adze a ɛbɛkyɛre pii, within 6 weeks na yɛwie na akɔ akɔyɛ wɔ internship. Nti ɛwɔ ɛbɛn ha, ɛwɔ Cape Coast a, to adamɔ bra ɔyɛ Kosa TV yɛne fie ha de ɛwɔ Pedu Morocco Park ne nkyɛn hɔ a ɛhɔ na yɛwɔ, anaaso dɛ ɛbɛtum afrɛ 0246 731 371, 0246 731 371. Dwumadzi ɔyɛ adze a 8 September na ɛbɛtum yɛahyɛ ase, nti waka bɛyɛ dapɛn 2 na dwumadzi yɛahyɛ ase. Ɔsɛ Coastal TV Multimedia Production, training the next generation of media professionals. Nti ɛnye information a yɛdze no ma ɔfa no ɔyɛ Coastal TV, ɔyɛ media training a yɛdze abɔbɔ ase dɛ obiara mbɔ mmɔdzen na ɔmbra na ɔmbɔsua. Ɛyɛ panyin a bra, ɛyɛ aberanteɛ ba a na aketesia ba a, wɔn bra na wɔnkyerɛ wɔ adwuma na adze bɛkye no na ayɛ journalist, ayɛ presenter wɔ TV anaadɛ radio na etum nso so ɛdze abɔ wo bra. Okay, ebusuafo, yɛanom yɛdze bɛhyɛ yɛdze bɛ kɔ bi bɛhyɛ ase. Yɛ yɛ yɛdze yɛ yɛka nnoma 2 na yɛdze abɔ because ɔyɛ related issue. This issue of 22 million debt a wabɛda hɔ yi, as to whoever is responsible no, yɛnhyɛ daa yɛnya clear cut detailed information on that, whether gold bond o, board o, so ɔyɛ Bank of Ghana na ɛka yi wabɛda hɔ. But the bottom line is ɛka wɔ hɔ na dɛm ɛka yi ara a wabɛyi a wɔrekɔkɔ wɔretwe ho nkɔmɔ yi na ɔyɛ Sammy Gyamfi on Joy FM anaa Joy TV, Joy News, one news file program. Sammy Gyamfi ɔbɛka dɛ Afenyo Markin keka nsɛm bi a n'enyiwa ngye ho, na Afenyo Markin mom yɛ extortionist, yɛ dɛ webisa ne sika. Nti sɛ Afenyo Markins ɔdze nka no kan wɔ presidency, ɔyɛ media press series a aban ɔyɛ dze ma ɔyɛ heads of institutions na ɔnye ministers nyinaa no, ɔwɔdze nka no ɔka no hɔ. Nti ɔba news files na ɔbɛka so ɔdo dɛ sɛ Afenyo ntaasa a, ɔmfa no nkɔ court na ɔwɔ any evidence. Question a yɛbisa yi dɛ, de nti na ɔwɔ evidence kasa ɔte dam dɛ Honourable Afenyo Markins webisa sika dam efi $1 million efi no hɔ na ɔmfa mba mbɛto gua na ɔyɛ law enforcement agencies wɔn pick Afenyo na wɔn bisa no question, because otia mmara ne nyinaa, ɔyɛ ɔka bribery and corruption na wayɛ zin wahwɛ na abira a Afenyo Markins ɔba ka nsam ɔdze fa Gold Board ho concerning the 22 billion Ghana cedis debt a ɔda hɔ no ansa na ɔreka dɛm asɛm yi. Yeah, nti ɔda ase so bio mu nkyɛn kɛse so nkɔmɔ wɔetiefo no na NDC fo nyinaa. Gold Board nsɛnsɛm wɔ yi bɛdze nka no ma afei fi the extortionist part no, ɛyɛ hwɛ yɛn yɛn nuanom NPP fo no mpo, within the party na mpo no, wɔn ankasa wɔn a ɔsan yɛn no, wɔn a wɔnyim dɛ ɔyɛ ne nsa na edwuma. And yɛn wura Sammy Gyamfi oyetum ɔdze dam asɛm mpo dze ato aboa no, wɔn ama Ghanafo Bebree no nyinara no hɔn partyfo no mpo fa mpo wɔhyɛ ekyir dɛ IGP na OSP na adze nyinaa wɔmfa hɔn ho ngye mu na wɔ investigate matter ɔtse dɛm. Na yɛhwɛ hɛn wura Sammy Gyamfi a, hɛn nyinaa yenyim no, fantastic communicator, ɔsan so yɛ lawyer-nyi a ɔaben. Ɔnnyɛ allegations kwa. Ɔnnyɛ just mere allegation. But the question is, dɛn ntsi na. Mpɔkyɛw morobɔ mu ehu dɛ biribiara na ne kaber. Ahyɛse na odzi nkan. Ntsi ɔno dɛ yɛreka Yewura Ɔsanhen Afenyo-Markin n'asɛm, mereka dɛ no owura case no concerning missing containers na cables na adze no, ɔyɛ hɔho. Ntsi morobɔ w'etsiefo na Ghanafo nyina nkae dɛ sɛ owura start dɛ Dɛm wɔkɔ no containers do a, issue no sɛ wɔaresolve sɛ Mpɔkyɛw morobɔ ekyi wɔ disclose dɛ Mpɔkyɛw dɛm morobɔ containers no a yɛn case no wɔayew no woehu containers no. Owura owurafo no owurafo no nclose case no. Aha Sɛ and woehu owura no woehu so no. containers no a, ɔkyerɛ automatically the case is dead. Mpɔkyɛw case no nnyɛ dead. Case no wɔnclose no. Ntsi sɛ owurafo kɔ nsɛm no do a, mema ɔnnkɔyɛ tse dɛ yɛ witch hunting. Ntsi issue like this yi nna time a woebopue mpo no oye. And and Ghanafo, NDC fo na NPP fo noara mpo worupush dɛ the appropriate quarters no anaadɛ investigative bodies no wɔmpursue case no na hɛn wura Sammy Gyamfi wɔallege no ɔmbɔ prove na hɛn wura Afenyo-Markin noarankasa so ɔnyɛ dɛn no so ɔncontest na yehu dɛ issue no yɛdze ne finalities aba. Sɛ ɔnnyɛ extortionist a, menngye nndzi dɛ hɛn wura Sammy Gyamfi a ɔyɛ ɔda Gold Board ano, ɔsan so ɔyɛ hɛn National Communication Officer, ɔnn make mere allegation looking at the person involved. Ntsi hɛn nyina hɛn mpaabɔ ara nye dɛ IGP na ɔnye. The question is, dɛn nti na Afenyo make saa eh, wɔfrɛ no Dama initiative no, approach no? Sammy Gyamfi wan expose no, ɔtwɛn yi ara ma ɔba criticize eh, this 22 billion Ghana cedis debt As yi to ansa na. as to hɔ mu no, question question a yɛbisa mi, Yewura Sammy Gyamfi no obotum oeyi ano, but ame so m'afamu no, to me no, Ebia na ebia na communicators wɔaka akyerɛ hɔn dɛ this is the reason why a. Minnyi information biara fa biribi a ɔtse dɛm ho, but ano noara ankasa no na ɔyɛ between ano ɔyɛ between Sammy Gyamfi na Yewura Afenyo-Markin. Ntsi as to how to handle it no, but in the long run no, ɔaba public domain and Ghanaians yɛ appeal dɛ the appropriate bodies no won take matter no on na yɛmfa mbrɛ ewiei no nokwar ɔnda edzi. And ɔba no dɛm so a ɔbɔboa hɛn, ɔbɛ strengthen hɛn public institutions no so na ɔbɛ ɔbɛbrɛ corruption ase because hɛn wura ne extortionist issue yi bɛ yi noara ne party fo ɛfa wɔhyɛ ekyir na woruhuta gya no mu because ɔyɛ adze a ɔda ahɔ hɔn adwen. Even the flag bearer woekehyia no koraa ma ɔsɛ ɔtaa n'ekyir. Oh na sɛ na na nankasa no ɔyɛ aware ɔyɛ ɔyɛ aware dɛ from day one a Yewura Bawumia ɔwinii primaries no ɔyɛ aware dɛ nara ankasa no wɔbɔbɔ ne gya ma oefi hɔ ntsi ɔama ma ɔyɛ me yaw nye dɛ ɔyɛ fine gentleman na ɔnam dɛ ɔpɛ dɛ ɔprove a point dɛ obotum ɔayɛ edwuma no ɔpɛ dɛ ɔhold on to no position ntsi ɔama wɔreuse no. Yɛwɔ nyimdziifo beberee wɔ opposition party yi mu a wobotum Yewura Akomea nom nadze nyina Nana Akomea nom nadze nyina wɔahwehwetwe hɔnho because wosuma ndzɛmba rokɔ no wodzi enyim a wobugu hɔnho fi. Na ɔyɛ me yaw dɛ hɛn ara hɛn wura Central Region nyi mapa na ɔrefront minority ma wɔdze n'enyim rotwutwuw famu a daakye obotum ɔahaw no. Ntsi ne last straw anaa ne last card a ɔplay nye dɛ ɔbɛ jump onto anything biara na oetum ɔdze ekeep no position. Na yenyim dɛ akyɛr akyɛr a 2027 wobeyi no efi hɔ, wɔbɛ replace no and mebɛyɛ dɛ panyin na ɔtsena ayɛ aware, ɔyɛ aware paa but onntum nnka because ɔyɛ kokoa mu asɛm. Ntsi erm hɛn so hɛn mpaa a yɛbɔ nye dɛ OSP na ɔnye IGP wɔbɛ launch investigation into this claim yi a Yewura Sammy Gyamfi wei make yi. Na Gold Board nsɛnsɛm wei, ɛkaw no a ɔwɔ no, hɛn nyina yenyim dɛ Gold Board hɔn dwumadzi no ɔba no international trade na adze a, ɔyɛ Bank of Ghana na wodzi enyim. Ano ne dɛm no ntsi, ame mo nsusui mu no muhun dɛ sikasɛm issue yi, Bank of Ghana na ɔyɛ dɛ wotum wɔba enyim na wɔbɛkyerɛkyerɛ mu. Na Yewura Sammy Gyamfi noara mpo no, according to information a menya mpo, noara mpo reper dɛ wɔmma no akwanya na ɔmbra parliament na ɔmbɛ answer questions a hɛn hɛn minority fo yi, wɔbɔ aborfo yi a wɔpɛ dɛ wɔdze. Ahwea dze gu hɛn gari mu. Sɛ wɔsi Wɔ wɔn block no. wɔ wɔ wɔsi wɔn wɔpɛ ad hoc committee, ad hoc committee na wɔayɛ investigations concerning the losses. Yɛn wɔ Sammy Sɛ Gyamfi that is nso. not too much to ask. Ɔnnyɛ too much to ask. Yei wɔ noara so reper dɛ ɔpɛ dɛ ɔba parliament na ɔba answer wɔn questions, minority wɔn Sɛ ɔba questions. Parliament a, ma ɔka wɔ media no ɔdze kyerɛ yɛn no, ɔno ara na the same thing na ɔba abɛka, nti it's not going to be anything new. Oh, parliament dze. But sɛ wɔyɛ wɔ set up committee na sɛ wɔyɛ investigations a, ɔno they will go into the nitty gritties of it, details no nyinaa bɛba out. Sɛ wɔyɛ dɛn na ɛɛ yɛtɔɔ gold, ebi a yɛtɔɔ gold 1 cedi wɔ nkorɔfo wɔ hɔ na yɛkɔtɔn no 80 pesewas na ɛkaw aba. Ewa ne nyinaa no obotum wɔ anaadɛ susuampaala gold board ɛkaw na ɔbɛn no wɔn ho bata ho, ebia na ɔnyɛ wɔn ankasa na wɔbɔ ɛkaw no direct, because wɔsen dɛ wɔn no they don't, wɔnyɛ off takers na wɔgye gold no wɔkɔ kɔtɔn no, wɔnyɛ gold board fo na wɔkɔ kɔtɔn, nti their own is to buy the gold na wɔdze biribi ahyɛ Bank of Ghana fo wɔn nsa. Wɔ intermediaries wɔ hɔ a wɔn wɔn license a wɔtu wɔdze dɛm dwumadzi no on their behalf. Nti no sɛ questions bi wɔ hɔ a, den nti na yɛn bisa Bank of Ghana? Nti yɛn no yɛn bɔbɔ abere. Nti committee ne ba, I think they will go into all these details. Wɔbisa Bank of Ghana, wɔbisa ɔyɛ gold board fo, off takers nyinaa, wɔnyɛ wɔn bɛzi nkɔmɔ na wɔehu den nti a sɛ nti a wɔtɔ gold no 1 cedi na wɔkɔtɔ no 80 pesewas. Yeah, nti where we find ourselves na mi mu dɛ Bank of Ghana wɔn na wɔyi dɛ wɔyɛ the needful by answering most of the questions that Ghanaians Bank of Ghana so na wɔ invite wɔn parliament a wɔsi wɔn ba answer or it should be open to the press and the general public. Majority opposition dɛ daabi, Bank of Ghana yɛ sensitive institution, nti no sensitive institution reba na sɛ ɔbɛ bɛ hyɛ parliamentarians a, there are certain information that shouldn't go out to the public and to the press. Ne dɛm nti no it will not be covered. Nti mesrɛ bi so pɛ ne mbisa me brɛda dɛ na ɔhwɛ Bank of Ghana ɛho behia dɛ ɔbɛba public domain na sensitive information ɔngye dɛ ɔnyɛ for public consumption wɔbɛma. Bank of Ghana wa bɛkyerɛ mu dɛ ɛkaw no Bank of Ghana na yɛ bɔɛ. Ɔ mepɛ dɛ mebisa mu yɛ. Gold board na wɔbɔɛ. Bank of Ghana, Bank of Ghana no, you see, that is my reserve right. If it is going to be closed or not, questions no. Bank of Ghana, Bank, Bank of Ghana, Bank of Ghana no, they sit on information wey very sensitive a ɔnyɛ for public consumption. Nti sɛ wɔ make na claim na mo fɔ wɔn do, because when they sit no so ɔyɛ closed door, ɔremba out ɔyɛ, and even near politicians mpo no, ɔyɛ information biara mpo na ebi wɔdze ma yɛn na agede yɛ bɛtena ha yɛ obi a obi a okita sensitive information concerning ɔman no, especially ɔman ne sikasɛm no, onyi dɛ yɛ ma no kwan ma ɔbɛ disclose certain informations even in the public. Even security intel na adze bi wɔ hɔ a was a brief. Hey, no, ɔyɛ mistake paa o. Adu Boahen na wɔdze na gyina court yi, ɔyɛ big mistake paa o. Waba kɔndo. Sɛ ɛ ɛka security asɛm yi a na ɔtwe mu adwene kegyina Adu Boahen ne issue no, because Adu Boahen na ɛ ɛ CEO of National Signals Bureau a ɔkita the sensitive ɔman yi ne security nyinaa kita dɛm aberanteɛ no, na wɔsi wafa sika ne dɛm, nti wɔsi na ɛkɛgyina court ne so ɔsi dɛ daabi, ɔnyɛ no kwa sika na ɔwɔ wɔsi yɛ ABC. Nti wɔdze abere a aberanteɛ bɔtum wɔdze ɔman ne wɔ expose ɔman to the offended global offended ebi a security attacks o ana. Mɛka menye wo yɛ adwene. But you see, issue a yɛnye no wɔ sika a n'ase ɔman ne sika ɔsɔ ɔdze ayɛ ndzɛmba a ebi ekukue ana ne yere wɔn account mu na wɔn companies a wɔn establish wɔdze ewie yɛn sika no, this one has nothing to do with information a obutum ɔdze ɔman no ɔdze akɔ ha mu anaa ahohiahia mu aha. But Bank of Ghana wɔn position no, minority ɔyɛ dɛ wɔte ase sɛ minority sɛ wɔba parliament na sɛ off camera, wɔba parliament na sɛ conversation no yɛ off camera, off air, minority is there, wɔbɛte ne nyinaa. Eti obi a ɔka sɛ yanyi wɔn nzɛ na ɛsɛ the minority has no offended. Yɛn minority wo yɛ a biribiara yɛ hɔ press conference, wɔbɛ wɔayɛ press conference. No, wɔbɛ sɛ majority bu ba na wɔbɛka dɛ asɛm a wɔka no ɔnyɛ nokware a. Parliamentary. Wọ́n sɛ you people have made us aware that the minority doesn't have any integrity. Nti asɛm bi a nyi wɔbɛka. Minority ni ni integrity. But you see, Ghana fo angye wɔn nza. Wɔyɛ proceedings no anaadɛ wɔtoto n'ano off air. Ne nyinaa bɔ wɔ parliamentary Hansard mu for future. Nti nokwasɛm bi a ɔkura biara no, no, ɔno na ɔntwam. No, you see, argument kɔ akyire a, that's when we make reference to data ɔwɔ hɔ. But ebia adze ɔyɛ ɔwɔ public domain mu wɔ radio no, ebia ma mɛtena ha ma maka biara no, it is being recorded, it is being streamed online. Nti sɛ issue biara ba ho a, ehu hia mpo de yɛbɛba Coastal TV dɛ yɛbɛ wɔn aka esum ne yɛabɛgye video. Yɛkɔ YouTube, ɔdɔ hɔ, nti ehu hia mpo de yɛbɛba ha de. Nti all parliamentary proceedings ne nyinaa are recorded in a Hansard. Nti sɛ issue biara ba another bi, yɛ make a claim yɛ to buttress your case no, you can refer, you can ask for information to buttress your case. Nti yɛ minority yɛn sɛ enyim dɛ they cannot be trusted because wɔn yɛ man ka ɔman na abɔ. Yɛn yɛrehyehyɛ no wɔ odwuru gu na inshallah wɔntum wɔn dwuru ngu because yɛn John Dramani Mahama us or reset na wa rebuild or restore hope. Na Ghana fo so wɔ in the resetting agenda. Oh, it is on course. Edu yɛ hɔ a, dam 22 billion kaw yi a ɔda hɔ yi, wɔn na yɛn fa sombo no bɔ wɔn a na ɔde ɔbɛyi ano dɛ ɛkɔw no ayɛn yɛn asɔyɛ Gold Board anaadɛ Bank of Ghana na yɛ bɔ yi. Na second part of it, dam 1 million US dollars extortion claim yi a another allegation wa waba da hɔ yi, should we hold the minority leader responsible for this anaadɛ ɔyɛ minority person dɛ ɔyɛ asɛm a waka ato just to divert attention from the actual issue of the $22 billion? Ɔyɛ nokware dam? Ɔyɛ, meda ase. Research ni bia aban papa aba, yɛhwɛ ɛne yɛ bɔ CEO ehu we reduce ne government workers on salary by 13% ne wɔ yi increase ɔno ne se Agitation saa start. Bɛdɔ ɔne nkyɛn hu aban papa aba, resetting CEO yɛ. Muhu dam story. Meda ase. Yɛ dɛ mo hwehwɛ mu if it is worthy for discussion. Ayo. Without board approval. Without board approval, ebe bɛda 10 days. Resource ni yɛn. Otu wɔ resource ebe. Ɔnsɛ source ni sɛ yɛn ho hia. Ɛne yan koko wɔfrɛ no ɛyi, wɔn wɔfrɛ no interview agitations no, wɔn a Employees ni. Employees no ɛwɔ Peace FM ɛna abia ko anapia kokoko ɔdɔm kejì nti yɛtɛ ase reset. Mo store no, but I have not gone. Yɛn yɛtɛ ase reset nzɔ no, wɔ reset ma benefit NDC ma aban papa ba, but ɔba ordinary Ghanaians na ɔde wɔn so benefit nzɔ no, wɔde ekuma wɔde si wɔn n'akyi ntaase wɔ mu and ɛyi okuyi no wɔ hɔ a, ansa na maka no maka maba w'asɛm na ebi sɛ no do me nka no nka no biribi kakra wɔ ha. Ofi presiding bishop, the Methodist Church Ghana, Most Reverend Professor Johnson Kwabena Asamoah Gyedu no hɔ. Ɔse if you were voting for you to tell us NPP didn't end galamsey, we could vote just to keep NPP in office. We voted for you because we didn't like what NPP is doing. Okay, one for so. So to cut everything short, yɛrebɛka galamsey asɛm, yɛrebɛka Gold Board asɛm, yɛrebɛka ma ɔbɛyɛ a Ghana man bɛgyina yie ne wɔdzi yie ho asɛm anaa bɔboa. Okay, ɔyɛ ɔsahen Kwamina. Okay, quick one. My main can message. You want this number. Also, how can you accuse someone who is to you an extortionist without any evidence? The IGP must even call Sami Gyamfi about this extortion case. One this number. Okay. Meda ase. Mebɔ hɔ na meka ne yi ama Ghanafo nyinaa hu dɛ sɛ NDC aban kɔm dze hɔn a na wɔyɛ amanyɛ kuo a, sɛbi wɔbɛbɔ ɔbɔ nwɛn na wɔawe ma wɔyɛ funu ahyɛ pa. Meka no Most Reverend Professor Johnson Asamoah Gyedu, the presiding bishop, Methodist Church Ghana, ne kasaa de kyerɛ amansa nyinaa yi dɛ sɛ enyim wo ho afadze anaa dressing a, nhyɛ coat na mfa fugu mfa yɛ dɛn mfa nka ho. Na sɛ ɛkɔm dze wo danara so mpo a, okuyim mfa wo nsa abie mfa ntete adwuma mfa yɛ dɛn mfa nhyɛ w'ano kɔn mu, ɔsam tɛkyerɛma yɛ ko wo se ɔyɛ de sene nso pɛ na ogu w'anum. Kweku, nokwar biara nnyim dɛ Kwamina Afenyo Markin, Minority Leader, ɔabɔ ne tsir mu pɔw mpo, anaadɛ ɔadwen ho dɛ mpo dɛ ɔnkɔ nkɛgye sika bi mfa mfi Owura Sammy Gyamfi a ɔnnka nokwar hɔ na ɔdze ayɛ dɛn? Sɛbew, ma Nyame nhyira aberantsɛ yi, onndzi mfe eyi efrɛ no dɛn 50 mpo, eduonum mpo onndzii, but adom egua na sradze ma enyimnyam ayɛ dɛn atam no ma ɔayɛ fɛw. Na ɔyɛ, bronyi bɛse, ɔyɛ asset dze ma Ghana, Africa na wiase nyinaa. Na ɔko no ara sɛ ɔfono wo a na wayɛ dɛn? Watɔ akeka. Ebisaa sɛ me wunu yi na ɔyɛ me fɛ paa. Sɛ obi wia w'adze na sɛ na ɔbɛpɛ wo dɛ osumasi wo so yɛ ewi a, ntɛm ara na ɛka na my friend, awɔ nna ansa na wɔkye wo ha dɛ yɛ ewi anyɛ dɛm bi a. Na etwɛn ara ma nyimpa kor no ɔdze n'asɛm nyina kogu wie ma ehu dɛ asɛm a ɔka no oritsia wo ansa na ɔbɛka wo so yɛ ewi. Ɔayɛ tse dɛ bi akɔ court na wɔgyee no akɔ na ɔhwɛ bi na ɔnye no akɔ prison. Ehu a, na ɔhwɛ wo na ɛtsena hɔ ara ɔhwɛ wo ahwɛ nyi ɔse iyi so ka ho. Cause onyim dɛ ɔka na awo so ka ho a, court ba abɛkye wo. Anaa moboa? Na ɔakɔ akɔhwɛ w'asɛm mu. Sɛ ɔba na sɛ ɔnnyɛ nokwar mpo a, ɔdze fi kakra bi dze ayɛ dɛn? Ɔdze atar wo. Ɔno pɛpɛɛpɛ nna Sammy Gyamfi ɔpɛ dɛ ɔnye Kwame Nafee Markin Wɔse wɔpon ɔhwɛ kɔkɔɔkɔ. wo so so ɔkɔ ntam sen. Pɛpɛɛpɛ, nna ɔyɛ smart. Ɛna enyim Sammy Gyamfi no tɛkyerɛma yɛ dɛn? Ɔtse. Nna yenyim ma ndc no ara so hɔn su na hɔn ban ɔfa dɛm ndzɛmba nketsenketse no mbrɛ ɔtse. But ɔnnyɛ ɔno na ohia hɛn. Kweku, wɔfrɛ wo Kweku ehu? Kɔ. Kɔw. Efifie dzedze ano kɔ. Egya kɔw. Asɛm a yɛka no nyina ne tsabaa nye dɛ, Bank of Ghana woeyi ano mapa. Sɛ nkyɛ ne papa mu a, nkyɛ Bank of Ghana ɔde wɔbɛyi nsɛm a wɔaba nyina n'ano. Ɔnyɛ gold board. Okay. Gold board yɛ agency. Anaa moboa. Ɔyɛ finance minister ne tum anaa finance ministry ne tum ne bi na wɔapan dze establish gold board. Okay. Bank of Ghana nye ɔman no nyinaa ne korabea kɛse a sika bi a ebenya biara no ɔyɛ dɛn ɔkɔ hɔ anaa moboa. Dɛm na ɔtse. Ntsi gold board a wɔgye tum wɔ parliament afe a wɔbɛsen kɔ dɛ hɔn pɛ na wɔwɔ tum a Ɔman yi no gold sika akɔɔ no wobotum ayɛ dɛn wɔatɔ anaa moboa? Dɛm memo nye nhyehyɛɛ a wɔdze kɔɔ parliament no ɔnnyɛ Owura Sammy Gyamfi ɔda sɔr a na ɔdze kɔe yi o. Ɔpaase through processes. Due process. Due process. Bank of Ghana ne secretary mpanyimfo a wɔdze hɔn nsa ka do nyina ɔdze ɔkɔ ansaana ɔbɛyɛ authentic document at the gold board ma ɔnam dɛ gold board nyɛ Sammy Gyamfi ne Mfie dze, ɔnnyɛ NDC hɔn egyapadze na ɔyɛ ɔman dze ne ntsi ɔbɛda n'egya no akɔ come 2029 ntsi ɔwɔ dɛ document ɔyɛ dɛ ɔyɛ papa. Dɛm ntsi dwuma biara a Gold Board ridzi no wodzi on behalf of wɔfrɛ no BOG. Atse me ase a? Sika biara a ɔyɛ Gold Board wɔdze kɔtɔ adze no, wɔmmfa nnkɛsɛ wɔkɔtɔ mu sika cos wonnyi sika. Atse ase a? BOG na wɔyɛ dɛn? Wɔma hɔn sika na wɔyɛ dɛn? Wɔdze kedzi dwuma. Ntsi sɛ kedzi dwuma no ba a, nyia ɔsoma wo no, ibu nkontaa yɛ dɛn? Edze ma no anaa mboa. Ntsi report no a ofi IMF bae no, wɔannkɛfa emmfi Gold Board hɔn hɔn asɔɛe o. Wɔfaa dze fii yɛfrɛ no BOG. Bank of Ghana hɔn asoɛe, hɔn report a wɔdze maa World Bank, ɔfrɛ no IMF, nna wohun no dɛ dɛm lapses no anaadɛ loops no ayɛ dɛn, losses no ayɛ dɛn, wɔaba mu, annyɛ dɛm bi a, correct. Na Okuyi, meba, NDC wɔma yɛatse ase dɛ Gold Board na ɔabɛyɛ ɔman no nyina, sɛ Gold Board annkɔ a, mma ma ɔman no nnkɔ. Ɛno ɔnnyɛ adze papa. Ɔwɔ dɛ Gold Board wɔyɛ hɔn edwuma a wɔdze hɔn mfaso bɛyɛ dɛn, wɔdze bɛba. Ɔwɔ dɛ cocoa sector wɔyɛ hɔn edwuma a wɔdze hɔn mfaso bɛyɛ dɛn, wɔdze bɛba. Ɔwɔ dɛ agencies a wɔma hɛn sika nyina ɔyɛ internal revenue, hɔn taxes, hɔn tow a wɔgye nyinara ɔwɔ dɛ wɔdze wɔdze ba. But kama ayɛ dɛ ɔnam dɛ sɛ Sammy Gyamfi ne tɛkyerɛma wɔle kakra ntsi, Wɔdze biribiara resoɛ no, na ɔno na ɔyɛ dangerous a sɛ mpanyimfo adwen annkɔ na ɔtwa wɔtsen yi, wɔanntsena aban yi mu wɔanntwe Gold Board yi Owura Sammy Gyamfi ne aso enngu do dɛ bema ɔrokɔ ɔrekyerɛkyerɛ a ɔbɔtɔn ɔman yi wɔ aber a ne mfe ndu 50. Okay. BOG ɔyɛ wɔfrɛ no Bank of Ghana okui wɔdze sika bi ma Gold Board 2025. Okay. Mepɔkyɛw, wɔmaa Gold Board 133 billion Ghana cedis de wɔfa nkɔtotɔ gold mfa mbra reserve no mu. Yenyim yi, common trading kyerɛ dɛ taxi driver motɔ fuel one gallon na sɛ mo car no ɛhaw biara nnyi no ho, etse me paa, ɛhaw biara nnyi no ho, mo plugs nye me biribiara yɛ edwuma yie a, ɔwɔ dɛ menantsew 50 kilometre ansa na one gallon ɔayɛ dɛn, ɔasa. Ntsi motɔ petrol anaa petrol hundred cedis na mfa ɔyɛ one gallon a, ɔwɔ dɛ medze yɛ edwuma nya bɛyɛ 200 Ghana. Anaa mɛfa mabɔ kɔ koraa po a, ɔwɔ dɛ minya ɔfrɛ no 150 Ghana. Ama menya 100 Ghana san dze ayɛ dɛn, dze akɔtɔ fuel fofor. Na mabrɛ 50 Ghana na ɔayɛ dɛn, ɔaka no. Ɔno kɛse m'ase a, meda wo ase. Ntsi sɛ aban, ɔyɛ Bank of Ghana, ma Owura James Sammy Gyamfi no Gold Board 133 billion dɛ ɔmfa nkɔtɔ gold, na sɛ ɔba na ɔkɔtɔ gold 128 billion na sɛ ɔdze ba a, ɛkaw no a wɔaka 1.6 billion no, eh, dɛm sika no ɔfa hefa? Ɔfa hefa? Yeah, that's a legitimate question to ask. Ɛtena ase a, na ɔbɛn ɛna Gold Board hɔn a wɔse wɔnyɛ sole right dɛ wɔdze wɔtɔ gold, wonntum nntɔ gold na wɔakɛfa intermediaries, Baron Rock, dɛ hɔn na certain wɔfrɛ no agencies bi wɔntɔ gold on behalf of Gold Board na wɔkɔtɔ gold. Ana ɔreka so sɛ wɔama over hundred license. Meda ase. Ntsi dɛm over hundred license na hɔn wongyina mu ntɔ gold on behalf of Gold Board wɔ aber a wo so Bank of Ghana nna wɔama wo right per the act a yɛdze kɔ parliament wɔ approve yi no dɛ ɔwo na botum atɔ gold na nntum nntɔ. In the act no ɔyɛ mbra no ma kwan dɛ wobotum afa intermediaries ma wɔatɔ Problem gold no on their behalf. Meda ase. Ntsi esoma abofraba a dɛ ɔnkɔtɔ adze brɛ wo a, sɛ ɔkɔ na ne sika no wo sika no ɔannsɔ adze kor a ɔdɛ ɔdze wo sika nye adze brɛ wo anaa mboboa? Anaa mboboa? Ntsi ɔbɛn dɛn na Ghana kɔ frɛ no Gold Board wɔtɔ adze no wɔtɔ no one cedi a wɔdze ma intermediary no a. Ma ɔkyerɛ nye dɛ intermediaries no a wɔdze sika no hyɛ hɔn nsa ma wɔkɔtɔ gold no, ɔno wɔatɔ no pɛpɛɛpɛ o, but Bank of Ghana wɔdze maa off-takers no ma hɔn so wɔakɔtɔn no, emi dɛ ɛhɔ na. Wɔapɛ eight cedis. Asɛm yi hia nye. Ntsi ma muhu no clearly dɛ aban no atarget sika bi a ɔwɔ dɛ onya dze gu party office. Just one year, 1.7 billion. Ɛde ba Ghana ɛnna yɛ sika mu a, 22 billion Ghana cedis. Yɛntum yɛn bu ho nkontaa biara. Ɔyɛ hwɛsɛhwɛsɛre sam. Te dɛ ma sɛ de ma tama kuro ne dze ɔyɛ yi a wɔde tumi ayi no afi mu yi ma ɔsensɛn hɔ yi a wayɛ frakada wɔde gu party office. Two, next year gold market window san bɔ ebie wa the same, even more sika na wɔbɛdze wɔdze ama the same Gold Board ne so ɔkɔ ba ne sɛ yɛ yɛti a yɛn kɔkɔ a na ofi 1.7 billion na ɔkɔ ɔfɛ no 5 billion dollars loss a na no so wɔ yɛn nyanu biara a ɛna Ghana ɛde kɔ yɛnfa kanta no nkɔ nsu na ɔman a yɛn sɛ owó maa ama ne nsa no a ne Gold Board ɛna wɔn fɛn to wɔn Gold Board yi ɛna dɛm gold transactions no na oyi hɔ dadaw. 2024 resetting brother ɛwɔ hɔ bi 2024 the same eyi yɛbɔ kaw yɛtɔ no, yes, yɛbɔ kaw. Ghana bɔ kaw, make yɛn bɔ kaw, yɛbɔ kaw $4 million, 4 million. 400 million. 400 million. Nti ne kyerɛ enyim dɛ enyɛ ne yɛwɔ hɔ no a yɛnyɛ ne yie dɛ mo wɔre kee na sɛ abɔ kɔ 400 million na sɛ nkyɛ ɔnyɛ na wɔrebɛsɛ adze no aboɔ hɛn a awɔ 1.2 billion, 1.7 billion bibi sa. Nti ɔba de dam na yɛ use dɛm yardstick no de just a post a effect ade a ɛbɛtena abɛ no ma bibi sa. Okuyi resetting wɔabɛn yi ɔfata. dɛ ɔbɛtsena abam 2028 dze aka ho a, ɛyɛ babun. Mammfa no dɛ eyɛ NDC nyi, mammfa no dɛ edzi NDC ekyir. Ampa, ebia edzi ekyir a ngɔdua so nkakrankra beberee ebenya, but daakye yi no, bisa woho dɛ, yɛwɔ ha yi, hɛn mbabun wɔfa fire form, fa migration form, fa police form, fa forms a wɔkɔ ndɔ dɛ wɔbɛyɛ dɛn, wɔkɔ akɔsom ɔman yi. Enyim asɛm a Owura Asadu Nkatia kae kyerɛ hɔn a, ɔse sɛ hɔn nyina wɔfa hɔn security agencies no mu a, aber nnyi sika ntsi wɔfa hɔn wɔfa hɔn security agencies enwu ba fie a, hɔn aba bɛkye. And dɛm sika yi a wɔayew yi, so ɔwɔ hɔ a, nkyɛ dɛm nkorɔfo mbabun yi nananom hɔn bɛ yi, Ghanafo hɔn bɛ yi, do you want to create dɛm wɔfrɛ no opportunity no for hɔn ma wɔnkɔsom wɔ aban mu? Ah, okay, so dɛm na ɔtse dze a, along eh, asɛm a yɛreka yi, um, Joseph Kwesi Sam, ɔse, this government said, this government said it on public, this government said it in public that they can only use 1.7 billion Ghana cedis to complete the Agenda 111. Sammy Gyamfi must return this money for the completion of the Agenda 111. Okay, project. Mama also the project. Okay. Wasn't there? Can this NDC communicator remember when the previous MCE was accused of selling the sand in the Fosu Lagoon when dredging? Okay, ɔkyerɛ dɛ na ɛkwan ɛyi na yɛreka no, clay na yɛreka no, na ɔrefɛ yɛn. Can this okay, is it the same MC was criticized by selling the Fosu Lagoon? Okay, ɔkyerɛ or make reference to Nti okui asɛm a meka dze atwa mu nyinaa yɛ mfoni akyerɛ ase dɛ te sɛ bɛtɛ sɛ dze bɛyi ndzɛmba wɔ hɔ a ɔda ɔman yɛnya sika dze yɛ, but NDC wɔn adwene nkɔ do ana wɔadwene wɔ do ma wɔahyɛ da dɛ wɔfa sika no de kɔgu party office ne wɔn maa ma five five fɛ no ɛyɛ 5 year term in office ne wɔn nyi sika mu, and this what which is wrong. Mmɛmu no ewi school mo bɛka ho bi a wɔn nso bɛma na ɔlɔba bi a wɔn nso bɛtena wo fie. Yɛn kese nti ɛdɛm nsɛm yi obiara ntɛn sɛbi gye mfidie bi ɔyɛ bɛbu wɔn akɔ no school bɛbɛ na ɔka na ɔyɛ lawyer anamoboa, ɛna owura afei maa kɛse yɛ dɛ no nso ɔyɛ lawyer anamoboa, but yɛ lawyer sɛ wɔn ebien, yɛ practice lawyer ne yɛ pocket lawyer bi a wagye lawyer certificate de egu kotoku na ɔtɔn ɔyɛ lawyer, ɔfɛ no lawyer lawyer ne yɛ obi sɛ ɔwɔ chamber a wɔgyina court ɛdze asɛm da na mehu baabi a sɛm gyefo kɔgyina court a wɔbɛto wɔde tipina to owura afei ba kɛ so de but wɔn yɛ ka certificate wɔyɛ dɛn wɔyɛ lawyers anamboa, but panyin wɔ mu nti ɔkɔyin yɛ mɛ ni. Afenyo Markins n'asɛm na ɔkankan ne nyinaa concerning the 22 billion Ghana cedis loss no ni dɛ ɔyɛ no ɔka ne general issue mpo a on Gold Board mpo a ɔyɛ problem, but ɔyɛ no so personal on Sammy Gyamfi bɛka ma ɔnye Sammy Gyamfi w'asɛm nti na ɔka fight ɔdze bɛn. Okui ɛdɔm enyi wɔ sɛnyɛ ɔyɛ dɛn ɔso ntakyerɛkyɛw ɛte ne hei sɛ program ɛyɛ so ankɔ yie a ihe no mu de bi a yɛbɛyɛ ma ɔyɛ dɛn ɔno nkɔ yie, wɔde wɔdze asɛm no ho ntakyerɛkyɛw anaadɛ haw bi reba, wɔdze bɔsɔ wo wo nso yaa na sɛ wankɔ yie a, wo CEO na wɔtwe n'adwene gyina do na wafrɛ no anaa anaa yɛ dɛm bi a. But yɛn audience a wɔba ha nyinaa, their views are not our views, nti sɛ ɛba ha na sɛ ɛbɛka asɛm na sɛ ɔkyea a na sɛ asɛm ba a, you will be held liable. But on na ɔte bi akɔ TV ne sɛ bɛbɛ bɛka no wɔ ha. Oh, that one there. Nti meka kyerɛw dɛ sɛ owura afei ma kɛ meka $22 billion ho asɛm na sɛ ɔyɛ Bank of Ghana ho n'edwuma do wɔbɛbɛ yɛ ano na wɔn bɛbɛ yɛ ano na wɔsame gye mfi na ɛyɛ Gold Board agya abɔ so koo paa eli yɛ ano na obi sɛ ho asɛm a ɔna ɔyɛ CEO. Nti owura afei ma kɛ ne bo na wayɛ ebi sɛ ma asɛm ɔne bɛ. But ɔyɛ ne too personal. Mɛsan ne yɛ dɛ Sammy Gyamfi n'ankasa ne personal. Yɛ abɛse de akɔtɔ no gold agye sika, akɔtɔ gold 1 cedi, akɔtɔ no aba akɔtɔ no 80 pesewas instead of 1 cedi ana 1 cedi 20 pesewas, ebi yɛ nfaso atɔ 20 pesewas. But wɔn nso hwɛ wɔn books mu a, audited accounts o, wɔnya nfaso, wɔn declare dividend o, 5.3 billion. Brother, obi nka na obi nya nfaso o. Last 4 years ana 2024 ihe nso ɛkɔ a yɛbɔ yɛ no, yɛambɔ just ɛkɔ kɛkɛ, yɛbɔ kɔ yɛ so yɛ dɛ yɛnya nfaso, but ase yɛ kɛyɛ dɛ maama ɔnye yɛn daadaa ntɔ yɛ dɛ Ghanafo amanyɛfo dɛ ɔnye yɛn dɔ dɛ yɛtɔn adze, yɛbɔ kaw na yɛ biribi kakra a na ɔyɛ n'anyi gye. Osi na mmɛmu bɔ wie school bi aka wo bi o. Ɛnɛ mɔmɔtɔ adwene gyina do ɔman pɛn dɛ dɔkofoɔ n'abere do ɔnkyɛn biara ɛna mmɔframma a wɔkɔ SHS no. Eh, wonntua utility bill, wonntua PTA dues. Emi mese mo ba. Me nua Kweku Ba, Kweku Ba Akyɛmfo sɛ ɔrehwɛ no. Ɛɛ Kweku a. Great show. Ɛdi Kweku mi kyɛn paa ɛsɛ ɛkyɛ wɔyɛ lɔya bi a. Ɛɛ Kweku na si yɛ lɔya. Ɛɛ lɔya teacher ni. Mbo teacher mu na Kweku mi sɛ nka akyɛm paapa. Kweku beebi a wɔ bi a yɛ kyerɛ wɔ. Yɛ kyerɛ wɔ paapa ɛɛ kosa yɛ kyerɛ wɔ. Ɛnɛ wobɛ wie sukuu a tiefo nfo yi nto wɔn adwene do. PTA dues a ɔmanpanyin Dodo Kufuor n'aber do a enntua nyina wɔreka abɔ ma wobetua ansa na wɔakɔ fie. How? And dɛm 1.7 billion yi sɛ wɔtsew bi dze tua dze ma Ghanafo ma wɔkɔ no do hɔn a ɔno ɔnnyɛ, ɔnnkɔ waste, ɔnnkɔ gu party office. Kokoa so platform wɔatsena do do beebi a metsena yi Nna wɔatsena mekã do. gya ha na hɛn hyɛ ase. Agor yi wɔhyɛ ase a wɔhyɛ ase wɔ Ewuradze n'enyim na ɔyɛ nokwar dɛ wɔhyɛ ase a Kokoe wɔhyɛ ase wɔ Ewuradze n'enyim. Nyame nhyira wo. Hɛn so yebodu hɔ. Ntsi Okurin, Owura Sammy Gyamfi, mma yɛntse ase dɛ anaa ɔntse ase dɛ kor na ɔtse hɔ no ɔnntse mma no ho. Ghanafo, yɛmma NDCfo ntse ase dɛ yenntum mma hɛn galamsey nnsɛɛ nsu, nnsɛɛ kwaa, nnsɛɛ egyapadze. Ɔman no nnsɛɛ. Ntsi mehyɛ da kã Most Reverend Johnson Asamoah Gyedu n'asɛm osiandɛ botae no nyina nye dɛ Yɛmma hɛn Ghana nsuwansuwa no ɔnyɛ dɛn, ɔndzi yie. But kama ayɛ dɛ sesei ara no, ɔkɔ yi, yɛfir dɛ Gold Board dze mfaso dze brɛ hɛn. Ntsi ɔman no nsuwansuwa no ɔbɛsɛɛ mpo a, ɔnnyɛ hwee. Dɛm na epɛ? Bɛyɛ dɛm na epɛ? Ntsi, ntsi emi mekesi do dɛ Owura Sammy Gyamfi, ɔabɔ Owura Afei-Markin ne dzin. Dɛ ɔnka n'ano nto mu osiandɛ no ɔpɛ sika bi ayɛ dɛn agye hɔn hɔ ntsi na ɔammfa amma no. Na ɔammfa amma ntsi ɔrekã. Na ɔrekeka dɛm no. Ɔmfa n'evidence mfa mbra. NPP yɛ believe in stewardship. Ɔse he who alleges must prove. Yes. Ntsi ɔwɔ dɛ otum prove dɛ. Yes. NPP yɛ believe in accountability. Hɔn mpo wɔdze dze ɔse probity and accountability anaa documented evidence bi wɔ hɔ. One of one of the hɔn foundation ɔse probity and accountability. Ɔwɔ accountability bɔ hɔn so na woguan. Wonguan, wonguan. Dɛn ntsi a? Ntsi mo nua, yɛbɛserɛ hɔn dɛ, Owura Afenyo Case, obiara nnyi hɔ a ɔyɛ NPP nyi a, tse dɛ ma ereka no, ɔrosu gya gu, dabi. Yɛbɔdwe edwuma a ɔreyɛ dze ama ɔman Ghana. Origyina NPP ananmu ayɛ edwuma dze ayɛ dɛn? Dze ama ɔman Ghana. Dɔkta Alhaji Mahmood Bawumia ɔnnkyɛr Agyenkwa a ɔbɛgye hɛn efi KNKB amambu yi mu. Amambu yerɛyerɛw a yɛwɔ mu yi, dum sɔ fiɛsɔ fiɛsɔ amambu yi no mu na ɔdze Ghana aba wiwɔ do dze aboa hɛn no, no bo dwe edwuma a afei Mark yɛ dɛn ɔreyɛ no do. Dɛm ntsi Owura Sammy Gyamfi ɔmma ma ɔkɛn no ɔmbra abɔ ano mpo ɔmbɔpɛ Owura Afei Mark ne kyɛw dɛ ɔhyɛ da n'ano na ɔyɛ dɛn ɔfa tsew. Sɛ ɔnntse no dɛm so koraa mpo a, Emi koraa mo so mo. Ɔno sɛ wɔaba mu so sen dɛ ɔdɛ afei nye ɔbɛpa Sammy Gyamfi kyɛw o. Wɔabɔ kwan do. Wɔ nsɛm a ɔkekae fa no ho, woegu Owura aberantsɛ Afenyo no Markin, ho fi. yɛka no akyɛpɛ bi wɔ Owura Afenyo Markin a sɛ beebi Nyame ayɛ n'adom ebodu yi, na sɛ Sammy Gyamfi tum describe no dɛ ne kɛsɛɛ na ne ndzɛmba yɛ tse dɛ obi a ɔtsena sɛbe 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 ayi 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 eh bea a wotwa abɛ. How? Sɛ ɔannyɛ amanyɛsɛm a, ɔnnyɛ amanyɛsɛm a nkyɛ okunyin, nkyɛ kunabayer no honam yi firefesi. Egya yɛ egya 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 kɔ sɛ ɔnyɛ amanyɛsɛm na yɛyɛ a nkyɛ punabayɛ nkyɛ no ho nam ɔno yɛ mfirifesi dabi ntsi meka si do dɛ Fɛsi fɛsi na mebisa Owura Sammy Kɔbi Gyamfi asɛm. ɔmbrɛ no ho adze kakra na onhu dɛ dwuma a wɔdze ahyɛ ne nsa no yɛanntɔ kɛntɛn amma no na yɛannka annkyerɛ hɔn dɛ wɔnkɔ nsu mfa mma hɛn. Sɛ ɔgye to mu dɛ laws no a wɔaba no ɔnnyɛ ɔno na ɔkɔmɛte dɛm laws no a, eh, BOG na wɔdze sika dze ma hɔn, ɔma hɔn kɔn ma wɔbɛyɛ dɛn, wɔbɛyi ano. Sɛ ɔno edze ne nyiano ba a, ɔwɔ dɛ nyiano so fi Ghanafo yɛ hɔ ɔyɛ dɛn, ɔkɔ dze ma no. Two, sɛ ɔno a request dɛ wɔmma no kwan na ɔma ɔmbra ɔman mbrɛhyɛ bagua mu, eh, na wɔntoto n'ano a, asɛmbisa no nye dɛ, ebɛn asɛm na ɔrekɛka wɔ a ɔyɛ soronko ifi dza ɔdze ato gua dadaw no ho. Ebiasa nye dɛ, sɛ ɔwɔ asɛm soronko bi wɔ hɔ a ɔbɛkã efi dza ɔakã dadaw yi ho a, ɔdze etse me ase a, nna kyerɛ dɛ ɔdze asɛm bi esie Ghanafo. Na ɔnnyɛ hɛn nokwarfo. Sɛ ɔnntse no dɛm a, Ghanafo yehu dɛ Owura Sammy Gyamfi, Owura Mahama ahyɛ da egye enyim abɔ ne tsirmu pɔw ma NDC fo nyina so abo asan n'ase anaadɛ dze hɔn nsa ato do dɛ won use gold board na wɔmfa nwia ɔman yi mfa nkɔ party office. Mate. Okay. Eh, Kobe, eyi, ma mibisa wo, sɛ ɔba no dɛ, eyi, eh, two in one, sɛ ɔba no dɛ, eh, asɛm a allegation asɛm gye fi dze abɔto gua yi, sɛ ɔnnyɛ nokwar a, yɛbɛyɛ no dɛn? Na sɛ dɛm asɛm no sɛ ɔprove dɛ ɔyɛ nokwar so a, with evidence a, what do we do? Yeah, nti ɛhɔ no dei no, wongyina me do. Okay. Ɔyɛ mbra. What do you suggest? Ɛyɛ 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 Ghana yi ɔmamba pa yi. Ame meyɛ ɔmamba pa for accountability sake, one thing I personally believe in is sɛ idzi bɔn na ɛfata asotwe a, ɔgye dɛ yɛtwe w'asoa Okay. to deter others. Ntsi sɛ hɛn Wura Sammy Gyamfi ma ɔkɛn no, sɛ ɔnnyɛ nokwar na sɛ ɔfata asotwe a, ɔgye dɛ Ghana mbra nye no dzi. Ama ɔkyena bi hɛn so yɛreka asɛm yɛdze ato obi do anaa yɛ make utterances bi a yɛyɛ extra careful. Sɛ ɔyɛ nokwar so a, Yewura Minority Leader Ɔsaahen, ano so mbra no ɔgye dɛ ɔnye no dzi. Na yɛrekesi ampa na morohwɛ adze na muhun dɛ OSP se ne nsa aka petition no to probe into the extortion matter a ɔse ɔrohwɛ mu na ɔahwɛ dɛ sɛ ɔsa fata dɛ ɔgye dɛ odzi ekyir a. Ntsi coming days no yɛbɛtse efi OSP hɔ. And Ɔsaahen Afenyo-Markin nankasa no ɔyɛ obi a nka by now mpo no nka ɔyɛ dɛ ɔresign. Ɔno ankasa ɔdze ne pɛ ɔdze But resign. opposition no fair biara nnyi hɔn enyiwa do, hɔn enyiwa nnwu. Aber a wɔdze abɔ ɔman Ghana ma hɔn majority yɛ reduce no to slim majority hung parliament to nkokɔ nketsenketse Micro minority, micro minority. micro minor nkokɔ nketsenketse minority no, nka ɔyɛ dɛ fair bi mpo wɔ hɔn afa na nka wɔreba public domain mpo a nka ɔyɛ dɛ wɔtwetwe hɔn ho anaa wɔ hide from camera but wonnsuro hwee mmfɛr hwee. Wɔabɔ hɛn aber, wɔaka Ghanafo ato famu na still a wogu do wotsia hɛn do na Nyankopɔn n'adom aban papa aba beyi hɛn efi Nana Addo no nkowaasom yi mu ma ndɛ ndzɛmba reyɛ. Menye wo rekasa yi, prison inmate hɔn hɔn feeding fee aban ato mu from 18 cedis, 50 pesewas ɔdze kɔ ɔde 5 Ghana cedis. Ɔnnyɛ asɛmpa. Hɛn nuanom a wɔannyɛ hɔn ndzɛmba yie a wɔrotwe hɔn asowa no ndɛ hɔn edzidzi sika aban Bi ato wɔ mu. koraa sɛ ɔnyɛ hwee nso so ɔda Ne mu. nyinara ne nyinara ka ho. Ne nyinaa so ma yesua adze ma yɛyɛ ahwɛyie The dɛ. Community Service Bill no aba aber na ɔmampanyin nsa bɛhyɛ ase na ɔabɛyɛ mbra ma dɛm nkorɔfo yi beberee no a ɔman no so enya ho mfaso, Oh wɔbɛkɔ yeah. akɛyɛ edwuma Yeah. na ɔman ɔman no enya ho mfaso Ntsi iyi nyinaa yɛ ndzɛmba beebi a a yɛbɛ feed hɔn free. yɛrohwɛ ɔnntum afe n'ewiei anaa early next year ɔbɛ come into fruition na yeehu dɛ dɛm nkorɔfo so botum abɔ abɔsom ma ɔman no enya hɔn ho mfaso. Sɛbi ɔnnyɛ biribiara na ɔgye dɛ ekɔka dɛm. Ibi wɔ mpo you can be home be doing community service. Mbom mpo bi hu dɛ ei, hɛn do osum osu wei, dɛm adze yi na ɔyɛe na ndɛ ɔreprapra kwan ho yi a, eremmpɛ dɛ ebɛpra kwan ho a, eronnkɔyɛ bi. Wɔhyɛ inside a, hɛn mu binom mpo feel dɛ hɔ no hɔnho tɔ hɔn. Ntsi bi wɔ mpo ɔyɛ adze mpo a, ibi tum mpo nnyɛ adze, otum ka kyerɛ wo dɛ ano prison mpo dze hɔ yɛ ne fie, ɔpɛ hɔ. Because ɔnnyɛ ntsi onyim dɛ ɔkɔ a ɔkɔ a na la ɔakɔ hɔ pɛn ma ɔyɛ okay ntsi ɔnnyɛ ɔkɔ onyim dɛ obedzidzi ɔayɛ fine. But sɛ community service na adze wɔ hɔ a, idzi nsɛmhun a enye nntse na ereyɛ edwuma na ehu dɛ yes. Ntsi sɛ woarankasa yɛ run wo business, mo run me business metsena na meekedzi nsɛmhun ma ɔkyerɛ dɛ ɔgye dɛ medze mo phones nyinaa gu nkyɛn na megye m'edwuma wɔ na meka pepa na meketsetse gutter mu a, ɔmmboa m', mennyɛ adze a ɔdze mobɔkɔ tsebea ɔtse dɛm mu. Ntsi wo question no dze dze, wɔyɛ both sides, dza dza ɔ allege no. Enngye nndzi dɛ iyi ɔyɛ the usual political game between NDC and NPP? This, How should Ghanaians or this, why should this, Ghanaians believe that iyi ɔyɛ accountability Ame, issue? ame megye Yewura Sammy Gyamfi edzi in the sense that ɔyɛ hɛn national communication officer. Officer, okay. A, A wɔammfa ammba a, ntam, mpɔkyɛ ɔtwe mo ara party fo, asɛm ɔbɛyɛ yi hɛn na akɔfa national dɛm asɛm nso dze communication abɛbata ho. officer, hɛn national communication officer, party fo yɛwɔ gyedzi wɔ no mu a yɛakɔtow ama no, yɛtow ma no so, ɔabɔ edwuma ma yɛaba aban mu. NPP Na ehwɛ. Sammy Gyamfi ɛyɛ ɔyɛ ɔyɛ adze fofor mma no o. But Omribo, no response no. You see, Sammy Gyamfi yɛ obi a, I mean, I was privileged to meet, to have met him in tech. No, or 400 na mo 100. Nti, yɛwɔ campus nyinaa no, ɔyɛ argument a no posture nyɛ. Yɛ obi wɔ hɔ ɔrekasa a, ɛhwɛ ne posture, bi feel dɛ ɔyɛ arrogant. But dɛm na ɔno so no dze te. Ɔte. Aha, ne dze nyɛ. Nti, right No, on but campus. nkɔfo mpo retu no fo dɛ ɔn tone down no ma na na. Baby, you see, yɛra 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 Afenyo-Markin. Ɔmo a ɔyɛ personal attack. Nti naa so no so no response no ɔyɛ no personal a, what is wrong with that? A young politician. Na wɔn awu nyimpa yi a yɛn mu wɔn ankasa no wɔaka no ato fam. Vengeance Na is ne for the bail Lord. ne bail condition. Mɛ obi yɛ wadze na sɛ ɔyɛ bɔne. Wɔsi. Mɛmfa bɔne mfa ntua bɔne ka. Yɛn nuanom. Nyankopɔn ankasa ɔbɛ ɔbɛ ɔbɛma justice. Wɔn a wɔnya mɛka yɛ right wɔnya mba abɛn mu. Wɔtena opposition more than 40 years na wɔredwen obi ne bail condition ho. Na kyerɛ Nyankopɔn na wɔasan ne dze ama no. What is that? Yɛn yɛn Sammy Gyamfi ɔyɛ young gentleman a there is a future ahead of him. Nti personally, I believe that ɔrenyɛ ndzɛmba na yɛn nso yɛnyim dɛ reset agenda no owura abɛyɛ adwuma no. Nti yɛn wura Mahama na appointees nyinaa no wɔayɛ careful because mmira one ministers a yɛ appoint, yɛn wura Akufo-Addo appoint over 120 plus no, yɛato da abɛ 60 a yɛn wura to save wɔn wɔn cost mpo ɔwɔ so to save Akufo-Addo ne yɛn wura numbers no. Yɛn nuanom yana no wɔn wɔ opposition no No, ɔyɛ that's wɔ not an afono wɔn NPP issue. Opposition no yɛ wɔ Hey, afono this wɔn is na an wɔato wɔn investigation from the kasakasa. media. Ehu yɛn wura no yɛn nuanom wɔafono wɔn, wɔato wɔn kasakasa. Yɛn kɔ yɛn anim no, obiara yɛ careful because onyim dɛ ɛyɛ least mistake a ɛbɛkɔ mu obiara bɛhyɛ wɔn anim, nti wɔayɛ careful. Nti yɛn wura Sammy Gyamfi nana mu ntu nyina ɔyɛ extra careful, nti mingye dɛ ɔbɛyɛ biribi a ɔdze no bɔkɔ home. Na me megyina m'anan mu dɛ sɛ n'asɛm nyɛ dɛw mbrɛ nyina ndzi sɛ yɛn wura Afenyo-Markin nso ɔna ɔpɛ no na ɔyɛ extorting, which na ne party fo no bi mpo no wɔyɛ make claims mpo ebinom mpo na wɔaka dɛ nyɛ na ɔnom no na ɔwɔ Kennedy. Nti but what say, there is no smoke without fire. No fire without smoke and ma ma make There is no smoke. There is no fire without there is no smoke. Fire without smoke. Nti na ne fie fu mpo wɔreka no, it means ɛnna yɛn wura Sammy Gyamfi so yɛhwɛ n'ankasa n'ahofama na ne suban wɔ Ghana yɛn politics mu a ɔdze fact NPP wɔ n'ewie yi nyinaa ɔyɛ fact. Ɔdze Ɔyɛ fact and figures. Yɛn wura Sammy Gyamfi Gyamfi to go. Yɛn wura Sammy Gyamfi ɔdze bubu wɔn ampɛrɛ ma ɔdze kɔ opposition, nti mi brɛ da biribiara. Okay, Kobe Mpɔkyɛ Moba na yɛmfa no dɛ the same question o, yɛmfa no dɛ sɛ dɛm asɛm yi sɛ wɔyɛ investigation sɛ wɔhu dɛ ɔnyɛ nokware a, yɛnyɛ dɛn? Mbrɛ yɛ mbrɛ. Anaasɛ ɔyɛ nokware so a, yɛnyɛ dɛn? Sɛ Ghana wɔpɛ amanyɛkuo a wɔdzi mbrɛ yɛ edwuma, yɛ NPP. Yɛpɛ amanyɛkuo a wɔdze wɔdzi mbrɛ nyi wɔn kɛtɛm ase a na wɔma rule of law yɛ edwuma a, ɔyɛ NPP amanyɛkuo. Nti mbrɛ yɛ edwuma a, yɛ believe in accounting for your stewardship. Asɛm ase a, nti ɔnyɛ dze bi a Pɔtɔ mɛnfa nhwɛ mi na mo bu nfu accounting for your stewardship na wɔn ne mpanyinfo egu ngwan kenofo ayata mbra a ɔmpɛ dɛ ɔbɛba ɛhɔ no mɛnkɔ. Ɛyɛ afɔ na awo ɛhɔ yɛ hwɛ toro mu. Camera no mu. Ɛhɔ yɛ Hwɛ camera no mu ɛhɔ na yɛ kasa toro mu. mɛnfa nhwɛ mi nyim. Ɛhɔ yɛ toro mu. Ɛwɔ dɛ mama 05 number. 050 Mɛsrɛ asɛm na mɛka fo hwɛ camera no mu, mɛnfa nhwɛ mi nyim. 8 wɔn bɛ 4 kenofo 6 ayata mbra 050 na ɔba account for this. 8206846 ewotum afra yɛn. Okay. Yes, Nana. Sɛ NPP anakɛrɛfura atena ɔdze ne pɛ dze bɛ dɛ wɔn try ana wɔn account for ne stewardship a, kyerɛ owura Mahama yɛ lazy, special prosecutor yɛ lazy. The agency na wɔ fight corruption, attorney general yɛ the most laziest institution. Ne ntina? Because tumi nyinaa wɔ wo Nkyɛn hɔ. wɔn. Tumi biara Ghana obiara foma a wɔde ne twe bɛgyina mpa anim no, ɔwɔ hɔ. Wɔ hɔ, okay. Mbrɛ san so wɔ hɔ dɛ sɛ nipakuo no biribi nti na sɛ ɔnyɛ ɔma no mu a, wɔtum wɔka no asɛm kɔ so lawyers wɔ hɔ, ɔyɛ mbra. Nsɛ nyɛ kɔ adwofa a na ɔmka sɛm ase a ɛnɛ de nnyim sɛ ɛreyɛ a na ɛpɛ dɛ yɛ ade papa dze ma ɔman a ɛnto dɛm dwuma yi dɛ ɔmbra ɔma account ɔmbra ɔba a oye, but wamba so a, mbrɛ wɔ hɔ dɛ egyina ɔman ne wiase mbrɛ do na yɛ dɛ edzidzi nipa ko n'asɛm. Ntsi nnyɛ w'adwen ɛrennyɛ dɛm adze no a, nna kyerɛ dɛ wɔreyɛ kwadwofo. Two, ɛgye ne sika ne dzin kɛkɛ. Three, ɔmampanyin noara so ɔyɛ kwadwofo. Ntsi onntum nnkã nsɛm bi mmfa nnkyerɛ ne institutional heads no ma wɔnnyɛ dza ɔboa anaa wɔbɛyɛ no ɔbɔboa ɔman Ghana. That is hɔ dza motum because typical example, ber a Sedina Tamaklo, ɛyi ɛyi Masrock CEO, the same trial a ɔkɛda aborɔkyir, Ghana man former government anaa previous government dɛ wɔyɛ competent na wɔnnyɛ lazy na wɔnyim mbra asɛm no, ogyina edzi asɛm no, bu asɛm no ma maame no yɛ dɛn odzi fɔ, annyɛ dɛm bi a dɛm time no maame Tamaklo ɔba Ghana da, wodzi n'asɛm bi a, so sɛ aban a ɔtse egua do nnyɛ kwadwofo, sɛ aban a ɔtse egua do yi, sɛ dɛm aban yi a ɔtse egua do ɔnnyɛ kwadwofo, Attorney General Department nnyɛ kwadwofo. OSP nyɛ akwadwofo, institution a wɔ govern anaa wɔka corruption asɛm wɔnyɛ akwadwofo, na nyimpa nso a ɔda hɛn enyim as president no so sɛdo akwadwo atam nsu a nna a dɛm ndwuma NDC fo Ghana fo ɔsɛ dɛ yɛtow mpo ɔno ndɛ nkyɛn dɛ come to ma ɛbɛka ɛfa no eh question ebi sɛ dɛ sɛ asɛm no obu bɔ owura Sammy Gyamfi a wɔyɛ no dɛn obu fo yi a ɔman no mbra wɔ mu na nyim mbra no ma ɔka dɛ sɛ obi ka asɛm no sɛ ɔnnyɛ nokwar a Eh, asotwe a wɔde wɔde ma no, megyina menyim ne sisiara. Nkɛsɛ masa. Eti na obu obu wɔn mu kuw biara a, which emi megye dzi paa mapa dɛ Owura Afenyo-Markin ne tsir so wɔ dɛm asɛm yi ho. Na mbom just divert, ɔwɔ divert asɛm na wa divert Ghanafo yɛ adwen na yɛnhyɛ da yɛmfa Afenyo-Markin botua duaba no ma ɔreyɛ no na ne mpo ɔpɛ sika ntsi yɛnyɛ. If any case, bɛrɛ mpo ka dɛ Sɛ beebi mpo a na dɛ ɔdo afei maka ɔdɔ ɔresign anaa yɛ dɛm bi a, meda ase. Owura Mahama ɔtse egua do yi, anntse dɛ wɔbɔ no kwaadu dɛ intermediary one na intermediary two, government official one, ɔno na ɔyɛ the overall boss ma corruption cases wɔdze soɛsoɛ no na ɔwɔ Ghana ha bia. Sɛbio that. Ɛyi ɛyi common ɛyi na bɛ ɔsɔ just one na ɔwɔ maa ma onyi bi ɔbɔ resign na wa try waka n'asɛm a ne bi sa ɛna bɛda na enya ebutu owura maa ma fo dɛ waka akyerɛ dɛ government official one aka gye bribe nti kyerɛ nkyɛn na wɔn ka wɔn asɛ bɛyɛ di president no onyi ha na no no onyi dɛm afotu onyi bi so mesɛ wɔn mesɛ mbɛ dɛ onye abotar ɔbɛ bun ohun yɛ fɛ ɛhwɛ n'abɔdwe na yi na ɔyɛ kama kama ɛwɔ maa ma ɛyɛ NDC too much. Yɛ Ghananyi kakra, yɛ baabun kakra, tse ma wo nuanom mbaabun kakra, dwe wo nuanom mbaabun. Ampa, abrabɔ bɛba wobotum aba ma NDC fo woedzi ma kakra so. Mekasa kyerɛ wei aba a, wɔkɔ nketsenketse case yi a wɔreka ho asɛm yi a, ndɛ ayi branch executives nyina edze wo Ghana card ano wɔamɔ nkokɔfo. Edze wo Ghana card ano wɔamɔ nkokɔfo kɔkɛnyɛn hɔn. Ewie a wo nyina na akye hɔn awe na wɔtɔn na atɔn. Esiane dɛ ɔka wo ma aba papa no nkwa mu na ɔyɛ dɛn? Ɔyɛ dɛ anaa mɔboa? Ntsi mokotow serɛ dɛ sɛ asɛm no obubu obiara a ɔyɛ mbra. Hello. Good evening sir. Pɔkyɛ wo sin baabi a ɛfrɛ yɛn fi. Okay, yɛntie. Nna menye chief communicator wo ɛfa asɛm bi fa dɛm nsɛm yi ho progress ho. Na mepɛ dɛ mepɛ dɛ me me aban no abɛfa wo beebi a ɔa employ ntsi na ɔpɛ dɛ ɔ answer dɛm alert no. Sɛ ɔyɛ dɛ ɔyɛ unemployed a, nka dɛm asɛm yi a ɔaba yi nka ɔbɔsoɛr egyina adze ama youth no nyina. Nka ɔnnkɛsɛ dɛ ɔyɛ party no communicator. Mpakyɛw metsetse so o, sɛ metse dɛ ɔse eh 20. Dɛm ntsi obotum oedzi edwuma beberee a obotum ɔaemploy nyimpa bɛyɛ bɛyɛ thousand anaa 2000 and above. Dɛm sika yi waste a NDC foɔ mmpɛ dɛ yɛbɛka ho asɛm. Dɛm sika yi nyinaa waste. Ghanafo mber no bɔ 2018 bɔ so yɛbɔku hɔn akokyɛe. Time no so a sɛ dɛm gyesi no adze ɔyɛ obi a yɛbɔto ama hɔn bio sɛ ɔnnyɛ so a yɛbɔ yɛbɛto etsia hɔn. Yɛsɛɛ hɔn anaa? Yoo ɔpanyin yɛda ase bebree na mmom yɛnhyɛ da nyi evidence biara dɛ obi edzi sika ne nyinaa ɔyɛ Ɔyɛ common wɔ allegation hɔ. nyɔ. Obi nka dɛ obi edzi sika o, but emi mo susu nye dɛ sɛ sika no ɔyɛ kaw ɔkɔtɔn adze once ne sɛ ahyɛ dɛ atɔn tu efrɛ no 80 pesewas a, 20 pesewas na ɔaka no ɔnyɛ dɛ na ɔwɔ party office. Sɛ onnyi party office a bɛkyerɛ mu Na cause is ɔkɔtɔn it adze. is it possible dɛ yebotum yɛ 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 focus the discussion on the benefits a gold board ɔdze abrɛ hɛn, tse dɛ ɔaboa ma Hɛn cedi no wɔayɛ stabilize. No sɛ. Wɔaboa ma ɛɛ Ɛhɔ no nye hɔn sika problem no. sika so aba ɔyɛ economy no mu. Sɛ sika abɛn o. Ɛna Greek wohia sɛ Greek Greek bi a wohia 5 billion po wonya bi na. Nsɛ ɛɛ nyɛ dɛ ɔbɛyɛ ana ɔkyerɛ wama do wɔ dza Sika ama wɔ he? at least they need to prove that dɛm sika yi hia ɛdze ayɛ dɛm Sika wɔ he edwuma. sɛ boɔ. Sɛ sika no aba sika Aha wɔ he? sɛ ɛɛ mesi dɛm sika no wɔdze ahyɛ economy no mu, wɔdze ahyɛ economy no mu a wɔaboa ma economy no wɔagyina hɔ. Wɔagyina he dze? Yɛn ɛɛ Ghana cedi wɔagyina n'ano. Ɔyi sɛ ɔyɛ ahen? Cedi wɔn fluctuate biom. Sisi ɔyɛ ahen? Sisi ayɛ, I think the last time I check no ɔyɛ I think 11.6. Meda ase. Sisi afuel 1 gallon yɛ ahen? 1 litre yɛ ahen? 1 litre, is it 17 cedis? That's diesel. Yes. Iyo. Ne fuel yɛ ahen? Petrol. Fuel, petrol. Petrol ɔno mu ntum because diesel na meta metɔ. 599. Nti way back 2024 na per litre na ɔyɛ ahen? No yɛ. Ebi sam. Na ɔyɛ 14. Na ɔyɛ 14. But NDC fo nso kyerɛ dɛ at a point na yɛ tɔ. Ɔkò ekodu so yɛ bɛ fom nti yɛ fɛn kan asɛm dabi ɔwɔ yɛ fɛn kan asɛm dabi ɔkò ekodu so na mo ma ɔsɛ ɛfɛ no ɛfɛ no ɛyi a ɛfɛ no Gold Board aso yɛ kenya ɛsi yɛn hwɛ ɛfɛ no benefit no ma mo ma water stability level 2024 at the end ɔrise yɛ akodu 14,000 per stability. Sɛ mo stability level na kyerɛ nsu ha wayɛ pɔtɔpɔtɔ wɔde susu dua no wɔde si dwa a ha wayɛ fi a Ghana Water wobɛtu wɔ treat ne yɛ wɔ ɔyɛ no ne yɛ wɔ ɔyɛ no ɔyɛ 14,000 asoma sa yɛ wɔ kia ma ɔbɛ 9,000 yɛ kɔ Google biribiara bɔ ɔda hɔ. As at now wɔsi Gold Board na enye sika ma Ghana economy ne biribi abana papa aba ama NDC fo ɛnɛ stability level no ɛdɛ 30,000. Can you quantify ɛyɛ ɛhaw a dɛm water ne stability level no ɔde ɔbɛ Ghana fo ma yɛanom nsu a ɔyɛ pɔtɔpɔtɔ, yɛanom nsu a ɔyɛ ndubenduba, yɛanom nsu a ɔyɛ galamsey nsu? Okui water na nsu no a wɔasɛn no yɛde toto sika kakra a wɔabɛka gala ɔfɛ no Gold Board wɔn nsa ho bibi sɛ nti na okuyi ɔfɛ no Most Reverend Johnson Asamoah Gyedu ɔleka dɛ ɛnɛ dane statement leka dɛ yɛntum fi biribi antoto asɛm a NDC kɛn ma wɔn asɔfo wɔgye tum ma ɔto abɛdɛ ma NDC yɛntum fi biribi antoto ho. Can you ɛfɛ no say dɛ yɛnya 2 cedis aka nka no 2 cedis wayɛ 4 cedis na ɛkɔtɔ eduru a ɛtɔ 20 cedis because of nsu asɛ na edidi ɛmee ebien mu ɛpɛpɛpɛ? So how nti mo koto sɛw dɛ maa ma yɛ ma NDC fo yɛn adwene nkɔ dɛ nkan no na bi a Gold Board wɔyɛ 8 cedis sisan wɔyɛ 12 cedis, yɛyɛ okay with it. Sɛbi bɔdɔm na ɔyɛ pɛtɛku wɔn amembu pɛtɛku kɛ kyerɛ bɔdɔm dɛ ana bɔdɔm kɛ kyerɛ pɛtɛku dɛ mɛti yie dɔkoro bɛn no bɛsrɛ na habe wɔn efi hɔ abɛ fie dɔkoro na pɛtɛku bɛsrɛ bɔdɔm wɔ fie ɔbɛɛ no na bɔdɔm ne ne ɔfɛ na ɔyɛ dɛ ɔbɔ dwam chain da n'asen. Asɛm a pɛtɛku bi sɛ abɔdɔm yi dɛ nti wɔn ahotɔ a ɛwɔ mu na ɛlɛnyi sika na Gold Board wɔn nyɛ na yɛnum nso fi na lɛnyin sika na Gold Board wɔn nyɛ na galamsey wɔato ate se na lɛnyin sika na Gold Board wɔsɔ wɔnyɛ 2 cedis aka wɔn ti nkɔ yɛ as kɔ a na ade yɛn aseɛ no na lɛnyin. Ɛnɛ kɔ reba reba ankobra kɔhwɛ pɔtɔpɔtɔpɔtɔpɔtɔpɔtɔ ɛnɛ kɔ pra so pɔtɔpɔtɔpɔtɔpɔtɔ dɛm na oyɛ mɛ yɛn anaasɛ dɛ yɛn sika no ɔmbrɛ fam. Mede asɛm de si yɛn sika no mbrɛ fam koraa na yɛmfa no dɛ Gold Board mpo wɔnyɛ sika mpo yɛmfa mfa ma yɛn na mmom yɛn nsu no yɛafight mu no yɛn atew tu na yɛn sɛ na awopɛ dɛ ɛyɛ Ghana yi okun ne kɔn bi sɔ. Ɛyɛ rhetorical question. Mede ase nti yɛnka kyerɛ NDC fo dɛ anyɛ ediban ne yɛpɛ yɛdzi na yɛyɛ funu ahyɛma na yɛayɛ yɛn ne yɛwu kɛkɛ. Meka sɛ ɛnɛ Owura Sammy Gyamfi nyina NDC fo aba papa aba wɔtie ɛnɛ Ghana fo mmabeebu no a wɔwɔ Ghana a wɔwɔ sukuu a ɔde wɔkɔ anim na adze nyinaa ebinom nnɛ sɛbo ɛkɔ ɛnɛ ɛkɔ security agencies a wɔyɛ private companies a ebi 3 months po nso wɔn kaw. Sɛ private no nyɛ aban n'asɛm. Ɛnɛ sɛ ɔman ne sɛ ne nhyehyɛ kɔ yie a private fo wɔnyɛ sika wɔnyɛ sika na wɔn fɔ mbɔ ɔman no ma wɔn yie nti aban papa abɛdze a ɛkoto sɛ mu nua ɛyi ɛyi kɔbi kɔbi akyampo dɛ daakye bɛyɛ MP, daakye bɛyɛ MP dɛ. Ɔntu. Ɛbɛ support ni bia. Ee, mu ne kɔ bi, mo support dodo. Àmọ́ ayọ̀ dà abẹ́rẹ́ mu ntu bi. Ayọ̀ dà mo support sọ bẹ́kẹ́ na mo chief candidate àmọ́ ní sàmì fún wọn tó mo. Ètò wọn yẹn sọ̀rọ̀ kí wọn wọ́n ẹ bẹ ṣe aṣọ wọn náà. Ẹ dà akọ ẹ̀wọ̀n mi kyerɛ. Eti kɛkyerɛ ɛ owura maa ama de ankara tɛbi ɔnyɛ nkratu yi. Yɛn nyim dɛ gold board wɔyɛ 2 cedis bi aka wɔ sika ho. But 2 cedis ni sɛ dɛ kɔtɔ kɔɔde yɛ a na wɔ saa nom nsu menya yɛn ba ɔbɔ 3 cedis. Nti wo focus galamsey no ɛne nansa wɔ sɛ nyimpa bɛyɛ nan a blue gas fo no waka gyigyi sika wɔnkɔ fight twentɔ nkɔ twentɔ hwɛ a twentɔ ankɔtwe waka fɔ kawa aba wɔnka stop galamsey a mu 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 na ɛni so wasɔn atɔ wɔde ka gyi sika fi galamsey fo no how. Nyo. Kobe, you have the last bite. Yɛba abɔsɔr. Bite no na Yɛn yɛn efiri do no. Nyo. I'm making the this government is on course. And opposition no wɔn yɛ wɔn ndzɛmba yie na Ghana fo nye gyidzi wɔ mu. Ɔno ayɛ dɛm a wɔreka asɛm papa mpo a Ghana fo bi fi wɔ dɛ ɔyɛ dede ne bi na wɔreyɛ. And megyina wɔ efiri kɛse so do mekyia me MP na ɔyɛ mu constituency chairman. Edwuma pa a yɛrebɔ ɛhwɛ yɛn asɔtefo wɔ Pedu a aka kakra ma yɛwie. Ma Peduman na Abramanfo etum edzi agorɔ wɔ do ma wɔayɛ krabɔhwɛ. Yɛhwɛ abrɛ kwan yi nso a yɛsuasuasuasua so. Abrɔka kom do. Abraka kum do. Ɔnyɛ koraa. Nnwonti yɛn MP ma wama machines aba do. A drip machines Mehu yɛ dɛ machines no bi afa do. Nyɛ. Drip machines yɛ mbɛyɛ dɛ sɛ batteries ɛno wɔn ne komi ne komi ni ɔreyɛ adwuma. Drip machine yɛ adwuma. Drip Oh, machines but it's also ɔreyɛ true adwuma. dɛ ebi sisi hɔ. O sɛ ibi so a wasɛe. Ibi so machine yɛ machine. Machine tumi bɔ wɔn tí wɔn ɔhyɛ bɔtɔ mpo na Ne wasɛe. wasɛe, yeah. Ibi tu machine wut yɛn ami moto TV si ibi tu ma sɛ wo TV ndɛ idum no ɛda ade kyɛ anapɛ bɔ so na No, ɔhɔ aba nti car yɛ machine ana yɛ machine Oh, Mr. ana no so yɛ wɔn mpaebɔ dɛ wɔn sɛsɛ no wɔn fɛ wɔn fa nka asɛm. Papa nti ɛmɔ mpɛ dɛ ɔnsɛ da. Aha, nti ɔyɛ machine wasɛe so yɛbɛ maintain nti yɛbɛ maintain mu ayɛ adwuma ebi na yɛhia de atwa yɛn kɔn deɛ mc yi bɛyɛ nyina yɛte ase dɛ nsu na ɔretɔ no ɔkɔ fam a nsu no akɔ fam, even though ɔtotɔ kakra but ɔkɔ fam, yɛyɛ road no do adwuma nti wɔn ha ɔnyɛ. Yeah, ɔno nso mehu. Maa menyiwa ehu. Nti abotare na ɔgyere yɛnya. Wɔyɛ ho adwuma. Aha, nti yɛnya abotare. Ɛnya abotare mu. Big Push road yi sɛ hu de wɔyɛ yɛdze sika hyɛ mu ɔrekɔ waawa Wɔ he dze ebisa mi nti O sɛ wɔyɛ fita kwade wɔ soro ba. Nti masrɛ etiefo na yɛbɔ mma yɛ. Dada akɔ bɔ sika a ɛna abɛn bi agoto ayɛ nsa mpo de mo nhwɛ ɔba de mo bi sɛm dɛ dɛ kɔmɛ ne hyɛ factory ɔde ka nsa mpa na afei ne state na mo kɔ na baka mpo de enyim wɔ. Ɔno da koro ana da foforɔ asɛm. Nti dɛ bɛn no bɛn dɛ ɔbɛ wɔ Da commercial sugar factory da foforɔ na yɛba na yɛabɛka ho asɛm. Bɛrɛ dɛm a Yɛbɛyɛ ho nti adwuma. okuyi Okay, last one, just a minute. Nfa ndase nfa mo na nfa mo tiefo nye wɔn a wɔhwɛ yɛn so wɔyɛ dɛm wɔfrɛ yɛn wɔ radio yi do anaadɛ TV yi do na wɔn nso wɔhwɛ so ɛfɛ no social media, Twitter, Facebook na Instagram na ɔnye YouTube na ade no so, yɛn da wɔn ase na monka nso ɔdo dɛ yɛde wura Kwabena ana Kwamena Afenyo-Markin dza ɔreyɛ no, ogyina ɔman n'anim, Ghana man n'anim na ɔreyɛ. Nsɛm biara a ɔrebisa biara no yɛ dza ɔsɛ dɛ obisa ne nyiano papa yɛ dɛn ɔba. Yɛkɔto sra hɔn bio dɛ 2 2 cedis na wɔaka aboa ano ara ma ɔayɛ 1.7 billion no, wɔmbeyi ho ano. Party office na wɔdze akɔto hɔ no, wɔnyi na wɔmfa mbra na Ghana mbaebun a wɔrepɛ edwuma wɔayɛ ɛwɔ mi kyɛ yi a yɛmfa bi mfa yɛ dɛn yɛmfa mbɔ wɔn akɔnhoma na free SHS yi a sabi nnɛ ɛkɔ eyi a nkaa no milk ko no wɔdzi wɔnom nkaa no sardine ko no wɔnom ɛnɛ nyimpa anan awɔtwe na wɔkye sardine ko no sika no bi nyɛ dɛn nkɔmɔ Ghana mɛ yɛ dɛ yɛn ho to. Nti meda wɔ ase a na meda wɔ ase asrɛ dɛ yɛbɛsan so yɛakɔ yɛ dɛn yɛabɛ bio ɛwɔ m'akyi a nti Ghanafo nyɛ gyedzi mapa mfa ma Dr. Alhaji Mahmood Bawumia. Ɔnkyɛr yɛbɛyɛ parliamentary candidate nyinaa hɔn a wɔrema sɛdo adze hia hɛn ansa na yɛ ahyɛ bɔ waba na waba Cape Coast North. Producer wɔ yin de firi from. Man ayɛ dɛ opo ɛyɛ yɛ na yɛ dɛm kɔbɛ kyampɔn so wɔ ha yɛ kɔbɛ kyampɔn. Okay, nti sɛ ɛdu ɛbɔ na yɛte ne nka no na me nua kɔbi so ɛte nka da foforɔ sɛ ɛbɛnya wɔn ebien ma waba na yɛn nyinaa yɛ discussion mi gye dɛ nnɛ discussion yi wayɛ anigye bebree na mmom mansi do biom dɛ sɛ yɛ aberanteɛ anaa keteesia ne sɛ ɛpɛ nsɛmtwerɛ adwuma ayɛ a, bɔ mmɔden na tie ɔsan dɛ Kosa TV Multimedia Production. Was a 6 weeks media intensive radio and TV training program was our base. It was designed to equip you with the practical media skills for today's competitive industry. Programs are here, being news gathering, news reporting, radio and TV presentation, camera handling, video and audio editing, news writing, voice training and diction, na interview techniques, digital journalism, media ethics, media law, na bebree na na ɔkeka ho. Nti sɛ ewie 6 weeks yi a, ɔno yɛbɛmɔ media partner houses beebi a wankasa pɛ bia no na akɔ yɛwɔ internship. Ɛyɛ na sɛ yɛ ne yie so a, na dɛm media house no wafo adwuma ma ɛnyɛ adwuma ayɛ woso abɛyɛ nsɛmtwerɛ adwuma. TV atena bi ɛbɛ abɛtena do na akasa, radio ɛbɛtena do na ayɛ presentation, sɛ ɔyɛ sports o, sɛ ɔyɛ news o, na beebi a wankasa pɛ bia no na afei. Nti tanamɔ bra ɔyɛ Coastal TV, yɛwɔ Pedu Morocco Park. Ɛba hɔ a, information bi ehia bi a na agye form na afei anaasɛ ebotumi afrɛ yɛn, ɔyɛ 0246 731 371, 0246 731 371, na information bi a ehia bia no yɛdze bɛmmɔ. Ɔsɛ Coastal TV Multimedia Production, training the next generation of media professionals. Training no, Nyame boa a, ɔyɛ 8 September na yɛbɛhyɛ ase. Nti fa ho gyim na bra na bɛsua adze. Yɛwɔ wɔn a wɔawedar wɔ nsɛmtwerɛ adwuma no mu, bi wɔ over 20 years of experience, over 30 years of experience a wɔayɛ adwuma no akyɛr na wɔbɛtum wɔakyerɛ wɔ adze, the practical aspect, na ɛtum anya ho mfa so. Ɔkyena nso so ɛdze abɔ bra aha na ɛdze dwumadzi nyinaa bɛsi. Mezi nse dani aba ɔna Nyame yɛ adom a, ɔkyena nso so da foforɔ wɔbɛsan so yɛhyia and bring you another segment of the discussion wɔ kasa dwumadzi yi do. Ɛda wɔ ase paa, wɔn a wɔn mɔntɛn wɔ social media nyinaa, ɔyɛ the likes of ɛɛ maame nua ɔyɛ Kweku Baakyɛw, ɛda wɔ ase bebree, na ada nkurɔfoɔ a wɔka ho nyinaa no, yɛda wɔn ase bebree. Nyankopɔn nhyɛ wɔn bebree, na ɔkyena nso so yɛda foforɔ yɛbɛsan so yɛhyia. Yɛakra wɔn.